Mose Nhoma etoso miensa ana Leviticus tibaako. Na Awurade frɛ Mose na ofri ehye ntomadan no mu kasa kyerɛ no sɛ kasa kyerɛ Israelfo na ka kyerɛ wɔn sɛ mo mu nnipa bi di ayɛde rebrɛ Awurade a efieboa a ofri anantwie ne nnwan mu na momfa nyɛ mo ayɛde mmra. Sɛ na ayɛde no yɛ ɔhye afɔde a efiri anantwie mu a ɔmfa onini a wodi mu mmra. Ehyiaeɛ ntomadan no ano na ɔmfa no mmra na wɔso Awurade ani. Na ɔmfa ne nsa nto ɔhye afɔde no atifi na ɛnsɔ ani ma no na ɛmpata ma no. Na wɔnkum nantwie ba no Awurade anim. Na Aaron ma no asɔfo no mfa mogya no mmra na ɔmfa mogya no mpete afɔrebukyia a ɛwɔ ehyiaeɛ ntomadan no ano no so nhyia. Na wonwa ɔhye afɔde no nwoma na wontwitwa no asinisini. Na ɔsɔfo Aaron ma no nso afɔrebukyia no so gya na ɔnsiesie nyina ogya no so. Na Aaron ma no asɔfo no mfa asinisini no botae no ne sradeɛ no mu nyina a ɛwɔ afɔrebukyia no so gya no so no so. Na ɔnhoro n'ayamdeɛ ne ne nyawa ho wɔ nsuo mu. Na ɔsɔfo no nhye ne nyinaa afɔrebukyia no so. Na ɛnyɛ ɔhye afɔdeɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwɛm ma Awurade. Na sɛ n'ayɛyɛdeɛ no firi nnwan mu nwanten anaa mmerɛkyire mu na ɔde rekɔbɔ ɔhye afɔdeɛ a onini a wodi mu na ɔmfa mmra na ɔnku no afɔrebukyia no nkyɛn mu atifi fam Awurade anim. Na Aaron ma no asɔfo no mfa ne mogya mpete afɔrebukyia no so nhyia na wontwitwa mu n'asini no mu ɛne ne ti ne ne sradeɛ nyinaa na ɔsɔfo no nsiesie mu afɔrebukyia no so gya no so nyina no so. Na ayamdeɛ ne nyawa no ɔmfa nsuo hohoro ho na ɔsɔfo no mfa ne nyinaa mmra mmɛhye no afɔrebukyia no so. Ɛyɛ ɔhye afɔdeɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwɛm ma Awurade. Na sɛ n'ayɛyɛdeɛ no firi ntakraboa mu na ɔde rebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade a ɔmfa anyankuku anaa mmorɔnomamma nyɛ n'ayɛyɛdeɛ mmra. Na ɔsɔfo no mfa mmra afɔrebukyia no ho na wɔnte ne ti na wɔnhye no afɔrebukyia no so. Na ɔnkyi ne bogya ngu afɔrebukyia no ho na wɔnyi ne menase ne deɛ ɛwɔ mu ntontwene afɔrebukyia no nkyɛn apuei fam deɛ nso gu hɔ na ɔnsane ne mu na tabu so nanso ɔnte mu. Na ɔsɔfo no nhye wɔ afɔrebukyia no so ogya no so nyina no so. Ɛyɛ ɔhye afɔdeɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwɛm ma Awurade. Leviticus timienu. Na sɛ obi de aduane afɔdeɛ ayɛyɛdeɛ rebrɛ Awurade a n'ayɛyɛdeɛ no nyɛ asikyiresiam na ɔngu so ngo na ɔmfa ohwam fufuo nto so na ɔmfa mmrɛ Aaron ma no asɔfo no na ɔsɔfo no mfa asikyiresiam ne ngo no nsamama ne ohwam fufuo no nyinaa na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so sɛ nkayɛ adeɛ. Ɛyɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwɛm ma Awurade. Na aduane afɔdeɛ no mu deɛ bɛka no nyɛ Aaron ne ne madea. Awurade gya mu akronkronyɛ mu ade kronkronyɛ no. Na sɛ wode aduane afɔdeɛ ayɛyɛdeɛ a wato no fononoo mu bi reba a fa asikyiresiam apiti a wɔde ngo afɔre tatere ne apiti ɔfam a wagu so ngo bra. Na sɛ wayɛyɛdeɛ no yɛ aduane afɔdeɛ a wakye no dadeɛ so a ma no nyɛ asikyiresiam apiti a wɔde ngo afɔre bubu mu asinisini na hwie ngo gu so aduane afɔdeɛ ne no. Na sɛ wayɛyɛdeɛ no yɛ kukuo mu aduane afɔdeɛ a fa asikyiresiam ne ngo yɔ na fa aduane afɔdeɛ a wɔde nneɛma yi ayɔ no brɛ Awurade. Na ɔde brɛ ɔsɔfo no a ɔmfa mmra afɔrebukyia no ho na ɔsɔfo no nyi ayɛyɛdeɛ no so nkayɛ adeɛ no na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwɛm ma Awurade ne no. Na aduane afɔdeɛ no nkayɛ ne Aaron ne ne madea. Akronkronyɛ mu ade kronkron a ɛfiri Awurade gya afɔdeɛ mu ne no. Aduane afɔdeɛ a mode bɛbrɛ Awurade no nyinaa momfa mmɔreka nyɔ na monhye mmɔreka biara ne ɛwɔ biara sɛ ogya afɔdeɛ mma Awurade. Momfa nneɛma yi mmrɛ Awurade sɛ aba a ɛdi kan mu afɔrebɔdeɛ. Nanso ɔmfa bi mma afɔrebukyia no so sɛ ɛmɛyi hwehwɛm
na wɔaduane afɔdeɛ ayɛyɛdeɛ nyinaa to mu nkyene, na ma wo Onyankopɔn apam nkyene mpa w'aduane afɔdeɛ mu. Fa nkyene ka w'ayɛyɛdeɛ nyinaa ho. Na sɛ wode aba a edi kan ayɛyɛdeɛ rebrɛ Awurade a, fa aburo mmɛte mu a wato no wogya mu atutu apɔn ho yɛ w'aba a edi kan mu ayɛyɛdeɛ. Na fa ngugu so, na fa ohwam fufuo to so, aduane afɔdeɛ no. Na ɔsɔfoɔ no nhye aburo mfuomfuo a wapɔn ho no bi ne ngo no bi ne ohwam fufuo no nyinaa sɛ nkae adeɛ. Ɛyɛ ogya afɔdeɛ a wɔbɔ ma Awurade. Leviticus timiɛnsa. Na sɛ obi ayɛyɛdeɛ yɛ asomdwoe afɔdeɛ, na anantwie no bi na ɔde reba a, onini o ɔbɛwie o, deɛ odi mu na ɔmfa no mmra Awurade anim, na ɔmfa ne nsa nto n'ayɛyɛdeɛ no atifi, na wonku no Ahyiaeɛ Ntomadan no ano, na Aaron mma no, asɔfoɔ no, mfa mogya no mpete afɔrebukyia no so nhyia, na wonyi asomdwoe afɔdeɛ no bi mmra mɛyɛ Awurade gya afɔdeɛ. Sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ no soɔ no ne ayamdeɛ no ho sradeɛ nyinaa, ne sawa mmienu no ne sradeɛ a ɛwɔ ho, sisiamu no ne mmerɛboɔ so ntentan no, ɔmfiri sawa ho yi, na Aaron mma no nhye no afɔrebukyia no so, mpae ɔhye afɔdeɛ a egu ogya no so nyina no soɔ no so, na ɛnyɛ ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwɛ ma Awurade. Na sɛ n'ayɛyɛdeɛ a wɔde rebɛbɔ asomdwoe afɔdeɛ ama Awurade no yɛ nnwan no bi a, onini o ɔbɛwie o, deɛ odi mu na ɔmfa mmra. Sɛ n'ayɛyɛdeɛ yɛ adwamma na ɔde reba a, ɔmfa mmra Awurade anim, na ɔmfa ne nsa nto n'ayɛyɛdeɛ no atifi, na wonku no Ahyiaeɛ Ntomadan no ano, na Aaron mma no mfa ne mogya mpete afɔrebukyia no so nhyia, na wonyi asomdwoe afɔdeɛ no bi mmra mmɛbɔ ogya afɔdeɛ ma Awurade. Ne sradeɛ ne sradeɛ duapu a wontwa no padua so paa ara ne sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ soɔ ne ayamdeɛ ho sradeɛ nyinaa, ne sawa mmienu no ne sradeɛ a ɛwɔ ho, sisiamu no ne mmerɛboɔ so ntentan no, ɔmfiri sawa ho yi, na ɔsɔfoɔ no nhye no afɔrebukyia no so. Ɛyɛ aduane afɔdeɛ a ɔbɔ no gya soɔ ma Awurade. Na sɛ n'ayɛyɛdeɛ no yɛ abirekyiri a, ɔmfa mmra Awurade anim, na ɔmfa ne nsa nto n'atifi, na wonku no Ahyiaeɛ Ntomadan no ano, na Aaron mma no mfa ne mogya mpete afɔrebukyia no so nhyia, na wonyi bi mmra mmɛyɛ n'ayɛyɛdeɛ Awurade gya afɔdeɛ, sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ soɔ no ne ayamdeɛ ho sradeɛ nyinaa, ne sawa mmienu no ne sradeɛ a ɛwɔ ho, sisiamu no ne mmerɛboɔ so ntentan no, ɔmfiri sawa ho yi, na ɔsɔfoɔ no nhye no afɔrebukyia no so. Ɛyɛ ogya afɔreduane a ɛyi hwehwehwam, sradeɛ no nyinaa yɛ Awurade dea. Ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ mo awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu ne mo tenabea nyinaa sɛ munni sradeɛ anaa mogya biara. Leviticus T9. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ obi yɛ bɔne fom wɔ nneɛma Awurade ahyɛ sɛ wɔnnwo no mu biara ho, na ɔkɔyɛ emu biara a, sɛ nso ɔsɔfo a wasra no yɛ bɔne ma ɔman no di so a, ɛnea ne bɔne a wɔyɛ nti ma no mfa nantwie ba onini a wodi mu mmrɛ Awurade mmɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na ɔmfa nantwinini no mmra Ahyiaeɛ Ntomadan no ano Awurade anim, na ɔmfa ne nsa nto nantwinini no atifi, na onkum nantwinini no Awurade anim. Na ɔsɔfo a wasra no ne mfa nantwie no mogya no bi nkɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no mu, na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa mmɔ mogya no mu, na ɔmpete mogya no bi mprɛnson Awurade anim, kronkronbea ntwamutam no anim, na ɔsɔfoɔ no mfa mogya no bi nkeka aduhwamhyeɛ bɔkyi a ɛwɔ Awurade anim, Ahyiaeɛ Ntomadan mu no mmɛn ho, na wɔnhwie nantwie no mogya nyinaa ngu ɔhye afɔrebɔkyi a ɛwɔ Ahyiaeɛ Ntomadan ano no ase, na wonyi bɔne ho afɔdeɛ nantwie no sradeɛ nyinaa mfiri ne ho, sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ soɔ ne ayamdeɛ ho sradeɛ nyinaa, ne sawa mmienu no ne sradeɛ a ɛwɔ ho, sisiamu no ne mmerɛboɔ so ntentan no, ɔmfiri sawa ho yi, sɛdeɛ wɔyi firi asomdwoe afɔdeɛ nantwie ho no, na ɔsɔfoɔ no nhye no ɔhye afɔrebukyia no so.
na wɔmfa nantwinini no nwoma ne ne nam nyinaa ne ne ti ne ne nyawa ne n'ayamdeɛ ne ne bini no, nantwinini mu no nyinaa. Mfiri kɔnsraban no akyi, deɛ ɛhɔ teɛ, deɛ wɔhwie nso guo, na ɔmfa ogya nhye no nyina so, deɛ wɔhwie nso guo na ɔnhye no. Na sɛ Israel asafo nyinaa fom, na asɛm no ahunta ɔman no ani so, na wɔyɔ nneɛma a Awurade ahyɛ sɛ ɔnyɔ no mu bi, na wodi so, na wohunu bɔne a wɔayɛ de afom no a, ɛneɛ asafo no mfa nantwie ba onini mmra mmɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na ɔmfa no mmra Ahyiae Ntomadan no ano, na asafo no mu mpanimfoɔ mfa wɔn nsa ngu nantwinini no atifi, Awurade anim, na wonkum nantwie no, Awurade anim. Na ɔsɔfoɔ a wasra no no mfa nantwinini no mogya no bi nhyɛne Ahyiae Ntomadan no mu, na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa ma mogya no mu mfa mpete mprɛnson, Awurade anim, ntwamutam no anim, na wɔmfa mogya no bi nkeka afɔrebɔkyi a esi Awurade anim, Ahyiae Ntomadan no mu, nnome ho, na wɔnhwie mogya no nyinaa ngu ɔhyeɛ afɔrebɔkyi a esi Ahyiae Ntomadan no ase, na wɔnyi ne sradeɛ nyinaa mfiri so, na ɔnhye no afɔrebɔkyi no so, na wɔnyɔ nantwinini no sɛdeɛ wɔyɔɔ bɔne ho afɔdeɛ nantwinini no. Saa ara na wɔnyɔ, na ɔsɔfoɔ no mpata ma wɔn, na ɔde bɛfiri wɔn, na wɔmfa nantwinini no mfiri nkɔnsraban no akyi, na wɔnhye no sɛdeɛ wɔhyee kane nantwinini no. Asafo no bɔne ho afɔdeɛ ne no. Sɛ wo titiriw bi yɛ bɔne na wɔfom yɛ nneɛma a Awurade ne Nyankopɔn ahyɛ sɛ ɔnyɔ no nyinaa mu adeɛ biako, na wodi so, na sɛ ɔma no hunu ne bɔne a wayɛ no a, ɛneɛ ɔmfa n'ayɛyɛde a ɛyɛ ɔpapo a odi mu mmra, na ɔmfa ne nsa nto ɔpapo no atifi, na wonku no deɛ wokum ɔhyeɛ afɔdeɛ no wɔ Awurade anim. Bɔne ho afɔdeɛ ne no. Na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa mfa bɔne ho afɔdeɛ no mogya no bi nkeka ɔhyeɛ afɔrebɔkyia no mmɛn ho, na wɔnhwie ne mogya no mu ɔhyeɛ afɔrebɔkyia no ase, na wɔnhye ne sradeɛ nyinaa wɔ ɔhyeɛ afɔrebɔkyia no so sɛ asomdwoe afɔdeɛ sradeɛ no, na ɔsɔfoɔ no mpatama no, ne bɔne no ho, na wɔde bɛfiri no. Na sɛ asase no so nkurɔfoɔ no mu biara fom yɔ nneɛma a Awurade ahyɛ sɛ ɔnyɔ no mu adeɛ biako, na wodi so, na sɛ ɔma no hunu ne bɔne a wayɛ a, ɛneɛ ne bɔne a wayɛ no nti, ɔmfa n'ayɛyɛdeɛ, abirekyi bereɛ a wodi mu mmra mema, na ɔmfa ne nsa nto bɔne ho afɔdeɛ no atifi, na wonkum bɔne ho afɔdeɛ no deɛ wokum ɔhyeɛ afɔdeɛ hɔ, na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa nka mogya no bi nkeka ɔhyeɛ afɔrebɔkyia no mmɛn ho, na wɔnhwie ne mogya nyinaa ngu ɔhyeɛ afɔrebɔkyia no ase, na wonyi ɛho sradeɛ sɛdeɛ woyi asomdwoe afɔdeɛ deɛ no, na ɔsɔfoɔ no nhye no ɔhyeɛ afɔrebɔkyia no so, na ɛnyi hwɛhwɛnhwɛn ma Awurade, na ɔsɔfoɔ no mpatama no, na wɔde bɛfiri no. Na sɛ wɔde adwammaa bɛyɛ n'ayɛyɛdeɛ ba bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ a, ɔmfa ɔbereɛ a wodi mu mmra, na ɔmfa ne nsa nto bɔne ho afɔdeɛ no atifi, na wonku no nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, deɛ wokum ɔhyeɛ afɔdeɛ hɔ, na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa nka bɔne ho afɔdeɛ no mogya no bi nkeka ɔhyeɛ afɔrebɔkyia no mmɛn ho, na wɔnhwie mogya no nyinaa ngu afɔrebɔkyia no ase, na wonyi ne sradeɛ nyinaa sɛdeɛ woyi asomdwoe afɔdeɛ adwammaa ho sradeɛ no, na ɔsɔfoɔ no nhye no afɔrebɔkyia so, sɛdeɛ Awurade gya afɔrebɔ tie no, na ɔsɔfoɔ no mpatama no, ne bɔne a wayɛ no ho, na wɔde bɛfiri no. Leviticus tinum. Na sɛ obi yɛ bɔne sɛ wate ntankane, na wɔne ɛho danseni, sɛ ohunu yi o, ɔte yi o, na wanka a, ɔbɛsoa ne musuo, anaasɛ obi ka afidie biara, sɛ aboa bi a ne ho nte funu, anaa afieboa bi a ne ho nte funu, anaa aboa bi a ne ho nte funu, na onim mpo a ne ho agu fi, na odi so, anaasɛ ɔka onipa ho fi bi, na sɛ afidie a ama oni kon ho agu fi ne te sɛn ara, na wonim mpo a, sɛ ohunu a odi so, anaasɛ sɛ obi di anehunu ka ntam sɛ ɔbɛyɛ bɔne anaa papa bi, asɛnhunu ebefiri onipa anum ntanka biara mu,
na onim mpo a sɛ wohunu a odi adeɛ yi mu biara ho so, na afei sɛ wodi adeɛ yi mu biara ho so a ɔnka deɛ wayɛ mu bɔne no, na ne bɔne a wayɛ no nti ɔmfa n'asodie ho afɔdeɛ mmrɛ Awurade, nnwan mu ɔbereɛ, odwanten anaa abirekyiri, na ɛnyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpata ma no wɔ ne bɔne no ho. Na sɛ ne nsa anso odwan so a ɔmfa anyankuku mmienu anaa mmorɔnomama mmienu mmrɛ Awurade mɛyɛ bɔne a wayɛ no mu asodie ho afɔdeɛ. Biako nyɛ bɔne ho afɔdeɛ na biako nyɛ ɔhye afɔdeɛ, na ɔmfa mmrɛ ɔsɔfoɔ no, na ɔmfa deɛ ɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ no kane, na ɔnkyinsɛ ne ti, ne kɔn so, nanso wɔnte mfiri so, na ɔmfa bɔne ho afɔdeɛ no mogya no bi mpeti afɔrebukyia no ho, na mogya no nkaeɛ no ɔmfa ngu ɔhye afɔrebukyia no ase. Bɔne ho afɔdeɛ ne no. Na deɛ ɔtɔ so mmienu no ɔmfa no mmɔ ɔhye afɔdeɛ sɛdeɛ ne yɔbea teɛ, na ɔsɔfoɔ no mpata ma no wɔ ne bɔne a wayɛ no ho, na wɔde bɛfiri no. Na sɛ ne nsa anso anyankuku mmienu anaa mmorɔnomama mmienu so a, deɛ ɔmfa nyɛ ne bɔne a wɔyɛɛ ho ayɛyɛdeɛ ne asikyiresiam ɛfa abupɛn du mu biako, na ɛnyɛ bɔne ho afɔdeɛ. Ɔmfa ngu so, na ɔmfa onwam fufuo nto so, ɛfiri sɛ ɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na ɔmfa mmrɛ ɔsɔfoɔ no, na ɔsɔfoɔ no mfa mu nsa ma nyɛ nkaeɛ adeɛ, na ɔnhye no afɔrebukyia no so, sɛdeɛ Awurade gya afɔrebɔteɛ no. Bɔne ho afɔdeɛ ne no. Na ɔsɔfoɔ no mpatama no, ne bɔne a wayɛ nneɔma yi biara mu no ho, na wɔde bɛfiri no. Na nkaeɛ no nyɛ ɔsɔfoɔ no deɛ sɛ aduane afɔdeɛ. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, sɛ obi de kusumdie yɛ bɔne fom Awurade akronkronyɛ ho a, ɛneɛ n'asodie afɔdeɛ a ɔmfa mmrɛ Awurade ne odwennini a wodi mu, sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ, dwetɛ nnwetɛbena mu, sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ, na ɛnyɛ asodie ho afɔdeɛ. Na deɛ wayɛ ɛho bɔne akronkronyɛ mu no, ɔnsi anan mu, na ɔmfa mu abupɛn num biako mpae so, na ɔmfa mmrɛ ɔsɔfoɔ no, na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdie dwene no mpatama no, na wɔde bɛfiri no. Na sɛ obi yɛ bɔne yɔ nneɔma a Awurade ahyɛ sɛ wɔnyɔ no mu adeɛ biako a, sɛ wɔnhunu mpo a, odi so na wɔso ne musuo, na ɔmfa odwennini a odi mu mmrɛ ɔsɔfoɔ no, sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ, na ɛnyɛ asodie ho afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpatama no, fom a wafom na wɔnhunu no ho, na wɔde bɛfiri no. Asodie ho afɔdeɛ ne no. Awurade ho som na wadie. Leviticus 9. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, sɛ obi yɛ bɔne di Awurade kusum, sɛ ɔsane ne yɔnko adeɛ bi a wɔde ama no asie, anaasɛ wɔde ahyɛ ne nsa, anaasɛ ɔbɔ korɔno, anaasɛ odi ne yɔnko amim, anaasɛ wɔhunu biribi a ayera, na ɔsane, na ɔka ntanhunu, sɛ onipa yɛ yeinom biara mu bɔne, sɛ ɛba sɛ ɔyɛ bɔne na wodi so saa a, ɔmfa adeɛ a ɔfae, anaa adeɛ a odii mu amim, anaa adeɛ a ɔde maa no asie, anaa adeɛ a ɛyerae a ohunuye, anaa adeɛ biara a ɔkaa ɛho ntanhunu no nsane mmra. Ɔmfa ne nyinaa mmra, na ɔmfa abupɛn num biako mpae so ma ɔgyenadeɛ no, n'asodie ho afɔrebɔ da no ara. Na ɔmfa n'asodie ho afɔdeɛ a wɔde rebrɛ Awurade no mmrɛ ɔsɔfoɔ no, nnwan mu odwennini a wodi mu, sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ, na ɛnyɛ asodie ho afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpata ma no wɔ Awurade anim. Na wɔde adeɛ biara a wayɛ a odi ho son no bɛfiri no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, hyɛ Aaron ne ne mma no sɛ, yei ne ɔhye afɔdeɛ ho mmara. Ɔhye afɔdeɛ no ntena asommurofi, afɔrebukyia no so anadwo mu nyinaa nkosi anɔpa, na ɔma afɔrebukyia no so gya no nnɛre wɔ so. Na ɔsɔfoɔ no nhyɛ ne nnwera ataadeɛ, na ɔnhyɛ ne nnwera pieto nkata ne ho, na ɔnsesa nso a ɔhye afɔdeɛ gya no hyigyaa no afɔrebukyia no soɔ no ngu afɔrebukyia no nkyɛn. Na onyi ne ntaadeɛ no, na ɔnhyɛ ntaadeɛ foforɔ,
na ɔmfa nson ne mfiri nkɔ nsraban no akyi nkɔgu die ɛhɔ tie, na ɔma afɔrebukyia so gya no nnɛre enum arada, na ɔsɔfoɔ no nso nyina wɔ so daa anɔpa, na ɔnsiesie ɔhye afɔdeɛ no wɔ so, na ɔnhye so asomdwoe afɔdeɛ ho sradeɛ no. Ogya nnɛre afɔrebukyia no so daa a ɛnnu da. Na yei ni aduane afɔdeɛ ho mmara. Aaron ma no mfa mmra Awurade anim wɔ afɔrebukyia no anim. Na ɔmfa aduane afɔdeɛ no asikyiresiam no nsama na engu no bi ne aduane afɔdeɛ no so hwam fufuo nyinaa. Na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so. Na enyi hwehwehwam nyɛ nkae adeɛ ma Awurade. Na nkae no, Aaron ne ne mma no ni no apiti. Woni no deɛ ɛhɔ yɛ kronkron. Ahyiaeɛ ntomadan no adi hɔ na wonie. Wɔmfa mmɔreka mfra nto. Wɔnkyɛ fa a mede mama wɔn wɔ megya afɔdeɛ mu ne no. Ɛyɛ akronkronne mu ade kronkron. Sɛ bɔne ho afɔdeɛ ne asodie ho afɔdeɛ. Aaron ma mu mmarima nyinaa ni. Ɛnyɛ Awurade gya afɔdeɛ hodoɔ ho daa ahyɛdeɛ. Mo a wɔn ntoatoaso nyinaa mu. Obiara a ɔka no nyɛ kronkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Yei ne Aaron ne ne mma ayɛyɛde a ɔmfa mmrɛ Awurade. Ɛda a wɔsraa ne mu no, asikyiresiam efa abupɛn du mu biako nyɛ daa ayɛyɛdeɛ. Anɔpa deɛ fa, na anwummere deɛ fa. Ɔmfa ngo nkye no dadeɛ ayewɔ mu. Yɔ no nkyekyere wabra. Yɔ no sɛ aduane afɔdeɛ a watoto abubu mu asinesini bra. Na enyi hwehwehwam ma Awurade. Na ɔsɔfo a ɔbɛsra ne ho esi n'anan mu wɔ ne memu no na ɔnyɔ. Ɛyɛ Awurade daa ahyɛdeɛ. Wɔnhye no mu. Na ɔsɔfo no aduane afɔdeɛ nyinaa ɔnhye no mu. Onni bi. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Aaron ne ne mma no sɛ, Yei ne bɔne ho afɔdeɛ ho mmara. Deɛ okum ɔhye afɔdeɛ no, ɛhɔ ara na ɔnkum bɔne ho afɔdeɛ no, Awurade anim. Akronkronne mu ade kronkron ne no. Ɔsɔfo a ɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ no na wonie. Deɛ ɛhɔ yɛ kronkron na woni wɔ ahyiaeɛ ntomadan no adi hɔ. Obiara a wɔka nam no nyɛ kronkron. Na deɛ mogya no bi apete n'ataadeɛ mu no nsi deɛ ɛpetee mu no wɔ deɛ ɛhɔ yɛ kronkron. Na ahina a wɔnoa no wɔ mu no, wɔmmɔ. Na sɛ kɔbere sen mu na wɔnoaeɛ a, wɔntwi mu na wɔmfa nsuo nhohoro mu. Asɔfo mu mmarima nyinaa ni bi. Ɛyɛ akronkronne mu ade kronkron. Na bɔne ho afɔdeɛ a wɔde ne mogya no bi ba ahyiaeɛ ntomadan mu bɛpata wɔ kronkronbea hɔ no nyinaa. Oni ɔmfa ogya nhye. Leviticus 10:9. Na yei ne asodie ho afɔdeɛ ho mmara. Ɛyɛ akronkronne mu ade kronkron. Deɛ okum ɔhye afɔdeɛ no, ɛhɔ ara na ɔnkum asodie ho afɔdeɛ no nso. Na ɔnhwie ne mogya mpete afɔrebukyia no so nhyia. Na wonyi ne sradeɛ nyinaa mmra. Ne sradedua ne sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ ho. Ne sawa mmienu ne sradeɛ a ɛwɔ ho. Sisiamu no, ne mmerɛboɔ so ntenten. Ɔmfiri sawa ho nyi. Na ɔsɔfoɔ no nhye ne nyinaa afɔrebukyia no so nyɛ Awurade gya afɔdeɛ. Asodie ho afɔdeɛ no mu. Asɔfo mu mmarima nyinaa ni. Deɛ ɛhɔ yɛ kronkron na wonie. Ɛyɛ akronkronne mu ade kronkron. Sɛ bɔne ho afɔdeɛ teɛ no, sɛ asodie ho afɔdeɛ nso teɛ no no, mmara korɔ ne da ho. Ɔsɔfo a wɔde pata no, ɛnyɛ ne dea. Na ɔsɔfo a ɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ma obi no, ɔhye afɔdeɛ a ɔbɔɔeɛ no nwoma nyɛ ɔsɔfoɔ no dea. Na aduane afɔdeɛ a ɔto no fononoo mu nyinaa, ne deɛ osiesie no kukuo mu, ne ɛkyeɛ dadeɛ so nyinaa, ɔsɔfo a wɔde ba no na ɛnyɛ ne dea. Na aduane afɔdeɛ a wɔgu so mu anaa deɛ ɛyɛ wesee nye Aaron ma nyinaa deɛ. Obiara nya sɛdeɛ ne yɔnko nya. Na yei ne asomdwoe afɔdeɛ a wɔbɔ ma Awurade no ho mmara. Sɛ ɔyɛ no aseda afɔdeɛ de ba a, aseda afɔdeɛ a wɔde ba no nyɛ apiti titiriw a wɔde ngo afɔre, ne apiti ɔfam a wɔde ngo agu so, ne asikyiresiam titiriw a wɔde ngo afɔre akyeɛ. Mmɔreka paano tatere na ɔmfa nka na ɛyɛdeɛ, ne n'asomdwoe aseda afɔdeɛ no ho mmara. Na ɔmfa ayɛyɛdeɛ no mu biara biako mmara, na ɔma so ma Awurade. Ɔsɔfo a wɔde asomdwoe afɔdeɛ mogya peteeɛ no na ɛnyɛ no dea.
na n'asomdwe asɛde afɔdeɛ no nam no woni no da a wɔde baeɛ no ara wonya bi nkosi adekyeɛ. Na sɛ n'ayɛyɛdeɛ no yɛ bɔhyɛ anaa ayamyi ayɛyɛdeɛ a wonni no da a ɔbɔ n'afɔdeɛ no. Na sɛ adeɛ kye bi so a onni ara, na afɔdeɛ no nam a ɛbɛka akosi da a ɛtɔ so mmiɛnsa no wɔmfa ogya nhyɛ. Na sɛ obi di n'asomdwe afɔdeɛ nam no bi da a ɛtɔ so mmiɛnsa no a ɛrensɔ ani, na ɔremmu mma deɛ wɔde baeɛ no. Ɛyɛ akyiwadeɛ, na ɔkra a wobɛdi bie no bɛsoa ne musuo. Na nam a aka biribi a ɛho nteɛ no onni, ɔmfa ogya nhye. Na nam deɛ obiara ne ho tie ni. Nanso ɔkra a wobɛdi asomdwe afɔdeɛ a ɛyɛ Awurade dea no nam no bie, na n'afidie da ne soɔ no, obɛtwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene. Na ɔkra bi a ɔbɛka afidie biara, onipa ho afidie bi o, aboa ne ho nti o, akyiwadeɛ biara a ɛho nti o, na obɛdi Awurade asomdwe afɔdeɛ nam no bie no, obɛtwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ, nantwie ne odwanten ne abirekyiri sradeɛ biara munni. Na aboɔfunu sradeɛ ne deɛ watete no sradeɛ ɔmfa nyɛ adwuma biara, na die na munnie. Na obiara a wobɛdi afieboa a wɔde bi bɛbɔ Awurade gya afɔdeɛ sradeɛ no, obɛtwa ɔkra a wodie no afiri ne man mu atwene. Na mogya biara nso, anomaa die o, atɔteboa die o, munni wɔ mo tenabea biara mu. Ɔkra biara a wobɛdi mogya biara no, obɛtwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ, deɛ ɔbɛbɔ n'asomdwe afɔdeɛ ama Awurade no, ɔmfa n'asomdwe afɔdeɛ no mu ayɛyɛdeɛ mmerɛ Awurade. Ɔno ara ne nsa na ɔmfa nsɔ Awurade gya afɔdeɛ no mu mmra. Sradeɛ ne ɔyan na ɔmfa mmra. Ɔyan no, wɔnhim nyɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim, na ɔsɔfoɔ no nhye sradeɛ no afɔrebukyia no so. Na ɔyan no nyɛ Aaron ne ne mma dea. Na ɔsrɛ nifa no, momfa nyɛ mo asomdwe afɔdeɛ mu mmasoɔ adeɛ ma ɔsɔfoɔ no. Aaron mma mu deɛ wɔde asomdwe afɔdeɛ mu gyaa ne sradeɛ ba no, ɔno na ɔsrɛ nifa no nyɛ ne kyɛfa. Na ohim yan ne mmasoɔ srɛ no na mafa Israelfoɔ asomdwe afɔdeɛ no mu. Na mede mama ɔsɔfoɔ Aaron ne ne mma sɛ wɔn daa kyɛfa a ɛfiri Israel mansɛm. Yei ne Aaron kyɛfa ne ne mma kyɛfa a ɛfiri Awurade gya afɔdeɛ mu. Ɛda a wɔde wɔn baa sɛ wɔmmɛdi Awurade asɔfoɔ na Awurade hyɛɛ sɛ wɔmfa ma wɔn. Ɛda a wɔsraa wɔn ngo firi Israelfoɔ mu sɛ ɛnyɛ wɔn daa kyɛfa wɔn awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu no. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma ɔhyeɛ afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ ne asodie ho afɔdeɛ ne atu ho akyɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ a Awurade hyɛɛ Mose Sinai bepɔ soɔ. Ɛda a ɔhyɛɛ Israelfoɔ sɛ wɔmfa wɔn ayɛyɛdeɛ mmerɛ Awurade Sinai srɛ soɔ no. Leviticus tinwɔtwe. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, fa Aaron ne ne mma ka ne ho, ɛne ntaadeɛ no ne sra no no, ne bɔne ho afɔdeɛ ne ntwene no, ne adwennini mmienu no, ne apiti berɛ fie no, na ma asafo no nyinaa mmɔdwa Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na Mose yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no, na ɔmaa asafo no bɔɔ dwa Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na Mose ka kyerɛɛ asafo no sɛ, yei ne adeɛ a Awurade ahyɛ sɛ wɔnyɔ. Na Mose de Aaron ne ne mma no bae, na ɔde nsuo hohoro wɔn ho, na ɔde atadeɛ yuu no hyɛɛ no, na ɔde aboomu no bɔɔ n'asene, na ɔde batakari no hyɛɛ no, na ɔde asɔfotadeɛ no hyɛɛ no, na ɔde asɔfotadeɛ no nkyekyerimu no bɔɔ no abɔsoɔ, na ɔde adaaboɔ no hyehyɛɛ no, na ɔde Urim ne Tumim, aseɛ ne hann ne pɛyɛ no hyɛɛ adaaboɔ no mu, na ɔde abotitene no bɔɔ ne ti, na ɔde sikatrɛ no kronkronyɛ ahyehyɛdeɛ no fam abotitene no anim sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na Mose faa srango no de sraa tenabea no ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa, na ɔyɛɛ no kronkron, na ɔde bi petee afɔrebukyia no so mprɛnson, na ɔsraa afɔrebukyia no ne ɛho nneɛma nyinaa,
ne kuduo no ne ntaaseɛ no ngo de yɛ no kronkron. Na ohwie srango no bi gu Aaron atifi sra no ngo de yɛ no kronkron. Na Mose de Aaron ma no nso bae, na ɔhyehyɛɛ wɔn ntaadeɛ. Na ɔde aboomu bobɔɔ wɔn mu, na ɔde abotire bobɔɔ wɔn sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔmaa wɔde bɔne ho afɔdeɛ nantwinini no bae. Na Aaron ne ne mma no de wɔn nsa gu bɔne afɔdeɛ nantwinini no atifi. Na okum no. Na Mose de ne nsateaa kaa mogya no bi kekaa afɔrebukyia no man ho hyiae. Na oyi afɔrebukyia no ho bɔne. Na ohwie mogya no petee afɔrebukyia no ase, de dwiraa sɛ ɔde repata soɔ. Na ɔfaa sradeɛ a ɛwɔ ayamdeɛ no ho nyinaa, ne mmerɛboɔ so ntentan no, ne sawa mmienu no, ne ɛho sradeɛ. Na Mose hyee no afɔrebukyia no so. Na nantwinini no ara, ne ne nwoma, ne ne nam, ne ne bini no, ɔde ogya hyee nsraban no akyi, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde ɔhyeɛ afɔdeɛ dwennini no bae. Na Aaron ne ne mma de wɔn nsa gu odwennini no atifi, na okum no. Na Mose hwie mogya no petee afɔrebukyia no so hyiae, na otwitwaa odwennini no mu asinasini. Na Mose too tire no, ne asinasini no, ne sradeɛ no mu gya. Na n'ayamdeɛ ne ne nyawa no, ɔde nsuo hohoro ho. Na Mose too odwennini mu no nyinaa mu gya afɔrebukyia no so. Ɔhyeɛ afɔdeɛ a ɛyi hwahwehwam ne no, Awurade gya afɔdeɛ ne no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde odwennini a ɔtɔ so mmienu no, atu ho akyɛ afɔdeɛ dwennini no bae. Na Aaron ne ne mma no de wɔn nsa gu odwennini no atifi, na okum no. Na Mose faa ne mogya no bi de kaa Aaron aso nifa ano ne ne nsa nifa kokurumuti ne ne nan nifa kokurumuti ano. Na ɔde Aaron ma no bae. Na Mose de mogya no bi kekaa wɔn aso nifa ano, ne wɔn nsa nifa kokurumuti, ne wɔn nan nifa kokurumuti ano. Na Mose hwie mogya no petee afɔrebukyia no so hyiae. Na ɔfaa sradeɛ no ne sradedua no ne sradeɛ a ɛwɔ ayamdeɛ no ho nyinaa, ne mmerɛboɔ so ntentan no, ne sawa mmienu no, ne ɛho sradeɛ, ne srɛ nifa no. Na ɔfaa apiti berɛfie a esi Awurade anim no mu apiti tatrɛ biako, ne ngo paano tatrɛ biako, ne ɔfam biako de gu sradeɛ ne srɛ nifa no so. Na ɔde ne nyinaa hyɛɛ Aaron ne ne mma no nsa. Na ohim yɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim. Na Mose gyee wɔn nsam. Na ɔtoo mogya wɔ afɔrebukyia no so, wɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ no so, de yɛ atu ho akyɛ afɔdeɛ a ɛyi hwahwehwam. Ɛyɛ ogya afɔdeɛ ma Awurade. Na Mose faa atu ho akyɛ afɔdeɛ dwennini no yan no. Na ohim yɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim. Ɛyɛ Mose dea, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na Mose faa srango no bi ne afɔrebukyia no so mogya no bi de petee Aaron ne ne ntaadeɛ, ne ne mma, ne ne mma ntaadeɛ nyinaa so, de dwiraa Aaron ne ne ntaadeɛ, ne ne mma, ne ne mma ntaadeɛ no. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron ne ne mma no sɛ, Monnoa nam no Ahyiae Ntomadan no ano, na munni no hɔ ara. Ɛne atu ho akyɛ afɔdeɛ berɛfire no mu paano no, sɛdeɛ mehyɛɛ sɛ Aaron ne ne mma ennie no. Na nam ne paano no mu deɛ bɛka no, momfa ogya nhye. Na momfiri Ahyiae Ntomadan no ano nanson nkosi da a mo atu ho akyɛ nna no bewie duro, ɛfiri sɛ nanson na ɔde rehyɛ mo asɔfoɔ. Sɛdeɛ wɔreyɔ no na da yi no, Awurade na ɔhyɛɛ sɛ wɔnyɔ mfa mpata ma mo. Na montena Ahyiae Ntomadan no ano awia ne anadwo nanson, na monwɛn sɛdeɛ Awurade ahyɛ no, na moanwuwu, na saa na wahyɛ me. Na Aaron ne ne mma no dii nsɛm a Awurade nam Mose so hyɛɛ no nyinaa so. Leviticus tinkron. Na da a ɛtɔ so nwɔtwe no, Mose frɛɛ Aaron ne ne mma no ne Israel mpanimfoɔ, na ɔka kyerɛɛ Aaron sɛ, Fa nantwie ba a wode bɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ ne odwennini a wode bɛyɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ wɔ ne mu na fa brɛ Awurade anim. Na Israelfoɔ no nso kasa kyerɛ wɔn sɛ, momfa ɔpapon mɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ ne nantwie ba ne odwanten ba a wadi afeafe a wodi mu mɛyɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ, ne nantwinini ne odwannini mɛyɛ asomdwoe afɔdeɛ. Na wɔmfa mo afɔdeɛ Awurade anim, ne aduane afɔdeɛ a wagu so ngo, ɛfiri sɛ ɛnnɛ na Awurade bɛyi ne ho akyerɛ mo.
Na wɔde deɛ Mose hyɛɛ no baa Ahyiae Ntomadan no anim. Na asafo no nyinaa twe baa begyinaa Awurade anim. Na Mose kaa sɛ, Yei ni asɛm a Awurade hyɛeɛ no, monyɔ, na Awurade anim onyam nyi ne ho nkyerɛ mo. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ, Twipini afɔrebɔkyia no ho, na bɔ wo hye afɔdeɛ ne wo bɔne ho afɔdeɛ, na pata ma wo ho ne ɔman no. Na fa ɔman no ayɛyɛdeɛ bra na pata ma wɔn sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no. Na Aaron twipini afɔrebukyia no ho, na okum ne bɔne ho afɔdeɛ nantwie ba no. Na ne mma no di mogya no kɔmaa no. Na ɔde ne nsateaa bɔɔ mogya no mu de kekaa afɔrebukyia no mmɛn ho. Na ohwie mogya no petee afɔrebukyia no ase. Na bɔne ho afɔdeɛ no mu sradeɛ ne sawa ne mmerɛboɔ so ntentan no, ɔtoo mogya afɔrebukyia no so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɛnam no ne nhoma no deɛ, ɔde ogya hyee no nsraban no akyi. Na okum ɔhye afɔdeɛ no nso. Na Aaron ma no de mogya no brɛɛ no. Na ohwie petee afɔrebukyia no so hyiae. Na wɔde ɔhye afɔdeɛ no asinesini ne ne tiri no brɛɛ no. Na ɔhyee no afɔrebukyia no so. Na ɔhohoroo ayamdeɛ ne nyawa no ho. Na ɔhyee no ɔhye afɔdeɛ a ɛwɔ afɔrebukyia no soɔ no so. Ɛna ɔde ɔman no afɔdeɛ no bae. Na ɔfaa bɔne ho afɔdeɛ papo a ɔyɛ ɔman no deɛ no kum no, de bɔɔ bɔne ho afɔdeɛ sɛ kane deɛ no. Na ɔde ɔhye afɔdeɛ no bae, na ɔbɛyɛɔ no sɛdeɛ ne yɔbea teɛ no. Na ɔde aduane afɔdeɛ no bae, na ɔfaa emu nsama hyee no afɔrebukyia no so kaa anɔpa ɔhye afɔdeɛ no ho. Ɛna okum nantwinini ne odwennini a ɛyɛ ɔman no asomdwie afɔdeɛ no. Na Aaron ma no de mogya no brɛɛ no, na ohwie petee afɔrebukyia no so hyiae. Na nantwinini ne odwennini no sradeɛ no, sradedua no ne deɛ ɛkata sawa ho no ne mmerɛboɔ so ntentan no, wɔde sradeɛ no nyinaa guu ɔyan no so. Na wɔhyee sradeɛ no afɔrebukyia no so. Na ɔyan no ne srɛ nifa no, Aaron him de yɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim, sɛdeɛ Mose hyɛeɛ no. Ɛna Aaron maa ne nsa so kyerɛɛ ɔman no, na ohyiraa wɔn. Na ɔbɔɔ bɔne ho afɔdeɛ ne ɔhye afɔdeɛ ne asomdwie afɔdeɛ wieɛ no, osanee. Na Mose ne Aaron hyɛnee Ahyiae Ntomadan no mu. Na wofiri adie no, wohyiraa ɔman no. Ɛna Awurade anim onyam yii ne ho kyerɛɛ ɔman no nyinaa. Na ogya firi Awurade anim bɛhyee afɔrebukyia no so ɔhye afɔdeɛ ne sradeɛ no. Na ɔman no nyinaa humii, na wɔde anigye huroii, na wɔde wɔn anim butubutu fam. Leviticus tidu. Na Aaron ma Nadab ne Abihu fifaa wɔn gya so adeɛ. Na wɔde ogya guguu mu, na wɔde aduhwam guguu so, na wɔde ananagya a ɔnhyɛɛ wɔn ho mmara baa Awurade anim. Na ogya firi Awurade anim bɛhyee wɔn, na wowuu Awurade anim. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ, Ɛno no deɛ Awurade kaa sɛ, wɔne a wɔtwe pirimi no mu na mɛyɛ me ho kronkron, na ɔman no nyinaa anim na mɛhyɛ me ho animuonyam. Na Aaron yɛɛ koom. Ɛna Mose frɛɛ Aaron n'agya nuabarima Usiel ma Misael ne Elsafan bae. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Montwe mpini na mommɛsoa mo nuanom no mfiri kronkronbea nim nkɔ nsraban no akyi. Na wɔtwe bae bɛsoaa wɔn ntadeɛ mu, de wɔn kɔɔ nsraban no akyi sɛdeɛ Mose kaeɛ no. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron ne ne mma Eleasa ne Itamar sɛ, Mompɛ sɛ mo ti, na monsunsuan mo ntadeɛ mu, na moanwuwu. Na abufuw amma asafo no nyinaa so. Nanso mo nuanom Israel fie nyinaa nsu ɔhye a Awurade ahyɛ yi. Na momfiri Ahyiae Ntomadan no ano nso, na moanwuwu. Ɛfiri sɛ Awurade sra ngo no wɔ mo so. Na wɔyɔɔ sɛdeɛ Mose kaeɛ no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Aaron sɛ, Wo ne wo mma nyinaa, ansa na mobɛhyɛne Ahyiae Ntomadan no mu no, monnom bobisa anaa nsa biara, na moanwuwu. Ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ, mo awo ntoatoasoɔ nyinaa mu, na moahunu ade kronkron ne adeɛ a abu soɔ ne adeɛ a ɛho teɛ ne deɛ ɛho nteɛ ntɛm nsonsonoeɛ. Na moakyerɛkyerɛ Israelfoɔ ahyɛdeɛ a Awurade nam Mose so ka kyerɛɛ wɔn no nyinaa. Na Mose kasa kyerɛɛ Aaron ne ne mma Eleasa ne Itamar wɔkaeɛ no sɛ, Momfa Awurade gya afɔdeɛ mu aduane a ɛkaeɛ no,
na munni no apiti afɔrebɔkyia no ho, ɛfiri sɛ yɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Munni no deɛ ɛhɔ yɛ kronkron, na yɛ Awurade gya afɔdeɛ ho kyɛfa ma wo ne wo mma, ɛfiri sɛ saa na wahyɛ me. Na ohim yɛ ano ne ne mma soɔ serɛ no, munni no deɛ ɛhɔ teɛ, wo ne wo mmabarima ne wo mmammaa nyinaa, ɛfiri sɛ ɛyɛ wo kyɛfa ne wo mma kyɛfa a wɔde ama mo afiri Israelfoɔ asomdwoe afɔdeɛ mu. Ma soɔ serɛ ne ohim yɛ ano na wɔmfa nka sradeɛ a wɔhyɛɛ no ho mmara, na wɔnhim no ohim afɔdeɛ Awurade anim. Na ɛnyɛ wo deɛ ne wo mma deɛ nyɛ daa kyɛfa sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no. Na bɔne ho afɔdeɛ papo no, Mose hwehwɛɛ no ara, na hwɛ wahye no. Na ne bo fuw Aaron ma Eleasa ne Itamar wɔkaeɛ no, na ɔkaa sɛ, adɛn nti na moanni bɔne ho afɔdeɛ no wɔ kronkronbea hɔ? Ɛfiri sɛ yɛ akronkronneɛ mu ade kronkron, na ɛno na wɔde ama mo sɛ monsoa asafo no mmusua no, na mompata ma wɔn Awurade anim. Hwɛ, wɔamfa ne mogya no amma kronkronbea dan no mu. Anka ɛsɛ sɛ modi ne kronkronbea hɔ sɛdeɛ mehyɛɛ mo no. Na Aaron kasa kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ, ɛnnɛ wɔde wɔn bɔne ho afɔdeɛ ne wɔn hye afɔdeɛ aba Awurade anim, na ade a ɛte sɛ yie abɛto me. Na sɛ midi bɔne ho afɔdeɛ no a, ɛbɛsɔ Awurade ani anaa? Na Mose teeɛ no, ɛsɔɔ n'ani. Leviticus tidu baako. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron see wɔn sɛ, Mokasa nkyerɛ Israelfoɔ sɛ, yenum ne mmoa a munnie asase so mmoa nyinaa mu. Tɔteboa mu wɔn a wɔwɔ tɔte a emu apaeɛ, na wɔn tɔte mu apae koraa, na wopu deɛ wɔadie wisa no, ɛno na munnie. Yenum nko na munnie, wɔn a wopu wisa anaa wɔn tɔte mu apae. Yoma, ɛfiri sɛ wopu wisa deɛ, nanso ne tɔte mu mpae, enti ne ho nte ma mo. Ne atwaboa, ɛfiri sɛ wopu wisa deɛ, nanso ne tɔte mu mpae, ne ho nte ma mo. Ne adanko, ɛfiri sɛ wopu wisa deɛ, nanso ne tɔte mu mpae, ne ho nte ma mo. Ne prako, ɛfiri sɛ ne tɔte mu apae koraa deɛ, nanso ɔmpu wisa, ne ho nte ma mo. Munni wɔn nam, na monka wɔn afunu, wɔn ho nte ma mo. Yei ni deɛ munnie, deɛ ɛwɔ nsuo mu nyinaa mu, deɛ ɛwɔ ntɛtɛ ne abɔn nsuo mu, ɛpo ne nsuwansuwa mu, ɛnonom na munnie. Na biribiara a ɛni ntɛtɛ ne abɔn, ɛpo ne nsuwansuwa mu, adeɛ a ɛyɛ nsuo mu manyamanya nyinaa mu, adeɛ a ɛwɔ ɔkra teasefoɔ, nsuo mu nyinaa mu, ɛyɛ akyiwadeɛ ma mo. Na ɛnyɛ mo akyiwadeɛ, munni wɔn nam, na wɔn afunu nso munkyi. Adeɛ biara a ɛni ntɛtɛ ne abɔn wɔ nsuo mu no yɛ mo akyiwadeɛ. Na yenum na munkyiri ntuboa mu, munni, wɔyɛ akyiwadeɛ, ɔkɔdeɛ ne ɔkɔrewa, ne ɔkom fufuo ne ɔkom pɛtɛ ne asansa, sɛdeɛ wɔn su teɛ. Aneni ahodoɔ nyinaa, ne sohori, ne anadwo akorɔma, ne ɛpo so asomfona katakyi, ne akorɔma, sɛdeɛ wɔn su teɛ. Ne patubia, ne ɛpo so anene ne patu kɛseɛ, ne bakanoma, ne nantwinoma ne ɔpɛtɛ, ne sukɔnkɔn ne asukɔnkɔn ahodoɔ, ne asɔkwaa ne apan. Ntuboa manyamanya ɔnante nan soɔ nyinaa nyɛ akyiwadeɛ ma mo. Nanso yenum na munnie ntuboa manyamanya ɔnante nan soɔ nyinaa mu. Wɔn a wɔwɔ aprɛ mmienu wɔ wɔn nan soɔ a wɔde hurihuri asase soɔ no, wɔn mu deɛ munnie nie, ntutummɛ ahodoɔ, nketekyere ahodoɔ, mfunti ahodoɔ, mmɛba ahodoɔ, na ntuboa manyamanya wɔwɔ nan nyinaa yɛ akyiwadeɛ ma mo. Na yenum na mudi gu mo ho fi. Obiara a wɔka wɔn afunu no, ne ho nte kosi anwummere, na obiara a wɔsoa wɔn afunu no, ɔnsi ne ntaadeɛ, na ne ho nte kosi anwummere. Ntɔteboa a wɔn tɔte mu apaeɛ, nanso emu nwie paeɛ, na ɔmpu nwisa no nyinaa ho nte ma mo. Obiara a wɔka wɔn no, ne ho nte. Na mmoa a wɔnam nan soɔ nyinaa mu, wɔn a wɔnam wɔn nsa ne wɔn nan mu no, wɔn ho nte ma mo. Obiara a wɔka wɔn funu no, ne ho nte kosi anwummere. Na deɛ wɔsoa wɔn funu bi no nsi ne ntaadeɛ, na ne ho nte kosi anwummere. Wɔn ho nte ma mo.
Na mo a wɔwe asase so mu wɔn a wɔn ho ntema mo nie. Ahwea ne ekura ne nkotora ahodoɔ ne hwina mɛhwan ne ɔmampam ne ɔnwa ne bɔmɔte ne abosoma kotore. Yenum ne wɔn a wɔn ho ntema mo. Mo a wɔwe nyinaa mu sɛ wowu a obiara a wɔka wɔn no ne ho nte nkosi anwummere. Na adeɛ biara a wɔn mu bi awu atɔ so no ɛho nte. Duadeɛ biara o, ataade o, nwoma o, awere o, adeɛ biara a wɔde yɛ adwuma ɔmfa nhyɛ nsuo mu. Na ɛho nte kosi anwummere ansa na ɛho ate. Na kukuo biara a wɔn mu bi bɛhwe mu no deɛ ɛwɔ mu nyinaa ho nte. Na adeɛ no nso mommɔ. Aduane a wɔdie biara a nsuo no bi bɛgu mu no ho nte. Na anonneɛ biara a wɔnom adeɛ biara a ɛte sɛɛ mu no ho nte. Na adeɛ biara a wɔn funu ho biribi bɛhwe soɔ ɛho nte. Funu o, bukyi o, ɔmobɔ ɛho nte. Na mumu no sɛ ɛho nte. Na nsuo aniwa anaa ɛboro a nsuo wɔ mu deɛ ɛho te ara. Na biribiara a ɛka wɔn funu no ɛho nte. Na sɛ wɔn funu bi hwi kuradeɛ a odua biara so a ɛho te. Na sɛ wɔde nsuo gu kuradeɛ no so na wɔn afunu bi hwi so a ɛho nte ma mo. Na sɛ mo a mudie no bi wu a deɛ wɔka ne funu no ho nte kosi anwummere. Na deɛ wodi ne funu no bie no nsi ne ntaadeɛ na ne ho nte kosi anwummere. Na deɛ wɔsoa ne funu no nsi ne ntaadeɛ na ne ho nte kosi anwummere. Na adeɛ biara a ɛwea fam yɛ akyiwadeɛ munni. Adeɛ biara a ɛnam yɛfunu soɔ ne adeɛ biara a ɛnam nan soɔ kosi adeɛ biara a ɛwɔ nan bebree soɔ wɔn a wɔwea fam nyinaa mu no munni, ɛfiri sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ. Monyɛ mo ho akyiwadeɛ wɔ mo a wɔwea no biara ho. Na monyɛ mo ho fi a ɛma mo ho nteɛ wɔ wɔn ho. Na mene Awurade mo Nyankopɔn. Enti monyɛ mo ho kronkron na monyɛ kronkron, ɛfiri sɛ meyɛ kronkron. Enti momma mo kra ho nkum adeɛ biara a ɛwea a ɛtwe ne ho ase no ho. Na mene Awurade a meyi mo Misraim asase so sɛ mɛyɛ mo Nyankopɔn no. Enti monyɛ kronkron, ɛfiri sɛ meyɛ kronkron. Yei ne ntɔteboa ne ntuboa ne akra teasefoɔ a wɔyɛ nsuo mu manyamanya nyinaa ne akra a ɔwea fam nyinaa ho mmara. Sɛ wɔmfa mpae adeɛ a ɛho nteɛ ne deɛ ɛho tie mu ne mmoa a wodie ne mmoa a wonnie mu. Leviticus tidumienu. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛ ɔbaa bi nyinsɛn na ɔwɔ ɔbabani a ne ho nte nanson te sɛ ne nsa buo nna mu a ne ho nteɛ no. Na da a ɛtɔ so 8 no ontwa abɔfra no twetia. Na ɔntena tanaa mu adaduasa na mmiɛnsa na ahodwira mogya mu. Ɔnka de kronkron biara, na ɔma kronkron bia hɔ kosi sɛ n'ahodwira na bɛwie duro. Na sɛ wɔwo ɔbaa a ne ho nte adapɛn mmienu sɛ ne nsa buo na mu, na ɔntena tanaa mu adaduasia nsia na ahodwira mogya mu. Na sɛ ahodwira na ne wie du ma ɔbabani anaa ɔbabaa no a, ɔmfa odwanten ba a wɔde afe a wɔde bɛbɔ ɔhye afɔdeɛ ne aborɔnoma ba anaa nyankuku a wɔde bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ mmra Ahyiaeɛ Ntomadan no ano mema ɔsɔfoɔ no. Na ɔmfa mmra Awurade anim, na ɔmpatama no, na ne ho nte mfiri ne mogya agu no mu. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma ɔbaa a wawo ɔbabarima anaa ɔbabaa no. Na sɛ ne nsa anso adeɛ a ɛduru odwan ba no ano a, ɔmfa nyankuku mmienu anaa mmorɔnomama mmienu mmra mema. Biako nyɛ ɔhye afɔdeɛ, na biako nso nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpatama no, na ne ho nte. Leviticus tidumiɛnsa. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, sɛ biribi ba onipa honam wedie mu, sɛ suo o, twintwamye o, ntampe o, na edidi ne honam wedie mu yɛ kwata ntotɔeɛ a, ɔmfa no mmrɛ ɔsɔfoɔ Aaron anaa ne ma asɔfoɔ no mu baako. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ honam wedie mu ntotɔeɛ no, na ntotɔeɛ no so nwi adane fitaa, na ntotɔeɛ no atotɔ mu asene ne honam wedie no a, ɛyɛ kwata ntotɔeɛ. Na ɔsɔfoɔ no hwɛ no a, ɔmmu no deɛ ne ho nteɛ. Na sɛ ɛyɛ ne honam wedie mu ntampee fitaa, na ɔhwɛ a ɛntotɔɔ mu nsene ne wedie no,
na ɛso nwi nane fitaa ɛne ɔsɔfoɔ no nto ɔyarefoɔ no mu nanson na ɛda a ɛtɔ so nson no ɔsɔfoɔ no nhwɛ na sɛ wohunu sɛ ntotoeɛ no te sɛ deɛ ɛteɛ n'ani so na ɛnyerɛ ne widie mu a ɔsɔfoɔ no nto no mu nanson bio na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ no da a ɛtɔ so nson no bio na sɛ ntotoeɛ no ani adum na ɛntrɛ ne widie mu a ɔsɔfoɔ no mu no sɛdeɛ ne ho teɛ ɛyɛ ntwintwameɛ na ɔnsi n'ataadeɛ na ne ho ate nanso wɔde ne ho akɔkyerɛ ɔsɔfoɔ wɔ n'ahoteɛ ho no akyiri no sɛ ntwintwameɛ no yerɛ ne widie mu a ɔma ɔsɔfoɔ no nhwɛ no bio na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ na hwɛ ntwintwameɛ no ayerɛ widie no mu a ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho nteɛ ɛyɛ kwata sɛ kwata ntotoeɛ wɔ nnipa bi ho a ɔmfa ne mmerɛ ɔsɔfoɔ no na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ na hwɛ sua fitaa bi wɔ widie no mu adane nwi no fitaa na ɛnam no repu nsoa no mu a ɛyɛ kwata dada a ɛwɔ ne honam widie mu na ɔsɔfoɔ no mu ne sɛ ne ho nte ɔnto ne mu na ne ho nte na sɛ kwata no apie afiri widie mu akata ɔyarefoɔ no honam nyinaa afiri n'atifi kosi ne nan ase baabiara a ɔsɔfoɔ no ani bɛhwɛ no na ɔsɔfoɔ no hwɛ na kwata no akata ne honam nyinaa so a ɔmu ɔyarefoɔ no sɛ ne ho te ne ho nyinaa adane fitaa a ne ho te nanso bere biara a obɛhunu ne ho nammono no ne ho nte na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ ɛnammono no a ɔmu no deɛ ne ho nteɛ ɛnammono no ho nte ɛyɛ kwata na sɛ ɛnammono no sane dane fitaa na ɔba ɔsɔfoɔ no nkyɛn na ɔsɔfoɔ no hwɛ na sɛ ntotoeɛ no adane fitaa a ɛneɛ ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho teɛ ne ho ate sɛ mpɔmpɔ si obi honam widie mu na ɛsa na soa fitaa bi anaa ntampee fitaa a ɛbereɛ ba mpɔmpɔ no anan mu a wɔma ɔsɔfoɔ no nhwɛ na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ na sɛ ɛhɔ atotɔ mu asene widie no na emu nwi adane fitaa a ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho nteɛ ɛyɛ kwata ntotoeɛ apue wɔ mpɔmpɔ no mu na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ na sɛ nwi fitaa bi ne mu na ɛntotɔ mu nsene widie no na ani du mu a ɔsɔfoɔ no nto no mu nanson na sɛ ɛyera widie no mu a ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho nteɛ ɛyɛ ntotoeɛ na sɛ ntampeɛ no te sɛ deɛ ɛteɛ na ɛnyerɛ a ɛyɛ mpɔmpɔ no twa na ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho teɛ anaasɛ ogya kuro bi ba honam widie no mu na ekuro no so bɔn repu yɛ ntampeɛ a ɛhoa fitaa na emu gyigyeɛ anaasɛ ɛhoa fitaa na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ na sɛ ntampeɛ no mu nwi adane fitaa na ɔhwɛ a atotɔ mu asene widie no a ɛyɛ kwata na ɛpue ogya kuro no mu na ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho nteɛ ɛyɛ kwata ntotoeɛ na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ na sɛ enwi fitaa nni ntampee no mu na ɛntotɔ mu nsene widie no na ani du mu a ɔsɔfoɔ no nto no mu nanson na da ɛtɔ so nson no ɔsɔfoɔ no hunu sɛ ayera widie no mu a ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho nteɛ ɛyɛ kwata ntotoeɛ na sɛ ntampea no te sɛ deɛ ɛteɛ na ɛnyerɛ wɔ widie no mu na ani du mu a ɛyɛ soa a ogya kuro no asoa na ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho teɛ na ɛyɛ ogya kuro no bɔn na ɔbarima anaa ɔbaa bi sɛ biribi tɔ n'atifi anaa ne bɔdwesɛ mu na ɔsɔfoɔ no hwɛ ntotoeɛ no na sɛ atɔ mu asene widie no na enwi kɔkɔɔ hweahwea wɔ mu a ɔsɔfoɔ no mu no sɛdeɛ ne ho nteɛ ɛyɛ ntutueɛ ɛyɛ etire anaa bɔdwesɛ mu kwata na ɔsɔfoɔ no hwɛ ntutueɛ ntotoeɛ no na sɛ ɛhɔ ntɔɔ mu nsene widie no na enwi tuntum nso nni mu a ɔsɔfoɔ no nto deɛ ntutueɛ atotɔ no no mu nanson na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ ɔyarefoɔ no da a ɛtɔ so nson no na sɛ ntutueɛ no nyeree na enwi kɔkɔɔ maa mu na ntutueɛ no ntɔɔ mu nsene widie no a onyi ne ho na onyi ntutueɛ no so na ɔsɔfoɔ no nto deɛ ntutueɛ ayɛ no no mu nanson bio na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ ntutueɛ no da a ɛtɔ so nson no na sɛ ntutueɛ no nyɛrɛ widie no mu na ɛhɔ ntɔɔ mu nsene widie no a ɛneɛ ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho teɛ na ɔnsi ne ntaadeɛ na ne ho ate na sɛ ɛno akyi ntutueɛ no yerɛ na ɔsɔfoɔ no hwɛ no na sɛ ntutueɛ no ayerɛ widie no mu a ɔsɔfoɔ no nhwehwɛ enwi kɔkɔɔ ne ho nte
Na sɛ wohunu ntutue no sɛ ɛte sɛdeɛ ɛteɛ ne nwi tuntum afu mu a, na ntutue no asa ne ho te, na ɔsɔfo no mu no deɛ ne ho teɛ. Na ɔbarima anaa ɔbaa sɛ ntampie fitaa ba wɔn honam redie mu, na ɔsɔfo no hwɛ, na sɛ ntampie a ani dum fitaa wɔ wɔn honam redie mu a, ɛyɛ ɛyam a ayerɛ redie mu, ne ho te. Na sɛ ɔbarima bi tiri pa a, wɔyɛ atipa, ne ho te. Na sɛ ne mpampam anim fam na apa a, wɔyɛ atipa, ne ho te. Na sɛ biribi fitaa a ɛbereɛ tɔ n'atipa no mu anaasɛ ne pampam mpaeɛ no mu a, ɛyɛ kwata a ɛrepue n'atipa anaa ne pampam mpaeɛ no mu. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntutue fitaa a ɛbereɛ asoa n'atipa no anaa ne pampam mpaeɛ no mu a ɛte sɛ honam redie mu kwata a, ɔyɛ ɔkwatani, ne ho nte. Buo na ɔsɔfoɔ no mu no deɛ ne ho nteɛ. Ne tiri so na ne ntotoeɛ no wɔ. Na ɔkwatani a yadeɛ no wɔ no ho no nsunsuan ne ntaadeɛ mu, na ɔmpɛsɛ ne ti, na ɔnkata ne sora no fafa, na ɔnteɛ mu sɛ, me ho nte, me ho nte. Nna dodoɔ a yadeɛ no wɔ ne ho no, teɛ na ne ho nteɛ. Ɔno nko na ɔntena, nsraban no akyi na ɔntena. Na sɛ kwata ntotoeɛ wɔ ataadeɛ bi mu, sɛ ɛwɔ kuntuntam anaa asaawatam, anaa nsa anaa mfa a wɔde nwono asaawatam anaa kuntutam anaa nwoma anaa adeɛ biara a wɔde nwoma ayɔ mu, na sɛ ntotoeɛ no biri anaa sɛ ɛbere ntoma anaa nwoma no anaa nsa anaa mfa no anaa adeɛ biara a wɔde nwoma ayɔ mu a, ɛyɛ kwata ntotoeɛ. Ɔma ɔsɔfoɔ no nhwɛ. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ ntotoeɛ no a, ɔnto adeɛ a ntotoeɛ no wɔ mu no mu nanson. Na ɛda a ɛtɔ so nson no, ohunu sɛ ntotoeɛ no ayerɛ ataadeɛ no anaa nsa anaa mfa anaa nwoma no anaa biribiara a wɔde nwoma ayɔ no mu a, na ntotoeɛ no yɛ kwata a ɛsɛe adeɛ, ɛho nte. Na ɔnhye ntoma no, sɛ nsa no anaa mfa no o, anaa kuntu anaa asaawa anaa nwoma adeɛ biara mu na ntotoeɛ no wɔ o, ɛfiri sɛ ɛyɛ kwata a ɛsɛe adeɛ, ogya na ɔmfa nhyie. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntotoeɛ no ntrɛe ataadeɛ no mu wɔ nsa anaa mfa anaa nwoma adeɛ biara mu a, ɛnneɛ ɔsɔfoɔ no nhyɛ, na ɔnsi adeɛ a ntotoeɛ no wɔ mu no, na ɔnto mu nanson bio. Na ntotoeɛ no sie akyiri no, ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntotoeɛ no ani nsakyerae na ɛnyerɛ nso a, ɛho nte. Ɔmfa ogya nhye. Ani akukuo, ɛkyerɛ kukuo, ɛyɛ nweweɛ. Na sɛ ne sie akyiri no, ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ ntotoeɛ no ani dum a, ɔnte mfiri ntoma no anaa nsa anaa mfa no mu. Na sɛ wohunu bio wɔ ntoma no mu wɔ nsa anaa mfa anaa nwoma adeɛ biara mu a, ɛyɛ kwata a ɛrepue. Ɔmfa ogya nhyɛ deɛ ntotoeɛ no wɔ mu no. Na ntoma no, mfa anaa nsa anaa nwoma adeɛ biara a obesie, na ntotoeɛ no befiri mu no, ɔnsi bio na ɛho ate. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma kwata ntotoeɛ. Kuntutam anaa asaawatam anaa nsa anaa mfa anaa nwoma adeɛ biara mu, na wɔde abu no adeɛ a ɛho teɛ anaa adeɛ a ɛho nteɛ. Leviticus tidunan. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Yei ne mmara a ɛda hɔ ma ɔkwatani. Ɛda a obu no sɛ ne ho ateɛ no, ɔmfa no mmerɛ ɔsɔfoɔ no, na ɔsɔfoɔ no mfiri adi nkɔ nsraban no akyi. Na sɛ ɔsɔfoɔ no hwɛ, na sɛ kwata ntotoeɛ no asan wɔ ɔkwatani no ho a, ɔsɔfoɔ no nhyɛ ma ɔmfa nnomaa a wɔn ho teɛ mmienu, animuno ne twene durudua ne koogyan ne adwira ma deɛ ɔrebɛte ne ho no mmra. Na ɔsɔfoɔ no nhyɛ ma ɔnkum nnomaa no mu biako, ayewa bi mu, mmɛsuo so. Na anomaa anikanfoɔ no deɛ, ɔmfa no ne twene durudua no ne koogyan ne adwira no, na ɔmfa no nyinaa ne anomaa anikanfoɔ no mmɔ anomaa a wɔku no mmɛsuo so no mu gyaa mu. Na ɔmfa mpete deɛ ɔbɛte ne ho afiri ne kwata ho no so mprɛnson, na ɔnte ne ho, na wonnyae anomaa anikanfoɔ no ma ɔnkɔ wuram, na deɛ wate ne ho no nsi ne ntaadeɛ na wonyi ne nwi nyinaa koraa, na ɔmfa nsuo nnware na ne ho ate. Na ɛno akyiri no ɔmmra nsraban no mu, nanso ɔntena ne ntomadan no akyi nanson, na da a ɛtɔ so nson no, onyi ne ho nwi nyinaa.
ne tiri ne ne bɔdwesɛ ne ne ntɔnmi nyinaa na wonye, na wonsi ne ntaadeɛ na wɔmfa nsuo nnware ne honam na ne ho ate. Na ɛda a ɛtɔ so 8 no, ɔmfa nnwanten ma mmienu a wodi mu, ne odwammaa bereɛ biako a wadi afe a wodi mu, ne aduane afɔdeɛ asikyiresiam efa abupɛn 12 a wɔde ngo afore, ne ngo toa ma biako mmra. Na ɔsɔfo a wɔte ne ho ne mfa ɔbarima a ɔrete ne ho no ne nneɛma no mmegyina Awurade anim, Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Na ɔsɔfoɔ ne mfa nnwanten no mu biako mmra. Sɛ asodie ho afɔdeɛ ne ngo toa ma no, na wɔnhim no ohim afɔdeɛ Awurade anim. Na ɔnkum odwanten ba no deɛ wɔkum bɔne ho afɔdeɛ ne ɔhye afɔdeɛ hɔ, deɛ ɛhɔ yɛ kronkron. Ɛfiri sɛ asodie ho afɔdeɛ no nso yɛ asɔfoɔ no dea, te sɛ bɔne ho afɔdeɛ, ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ mogya no bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa, ne ne nsa nifa kokromuti ne ne nan nifa kokromuti ano. Na ɔsɔfoɔ no mfa ngo toa no mu bi nhwie ngu ɔno ara ne nsa benkum mu. Na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa nifa mmɔ ngo a ɛwɔ ne nsa benkum no mu. Na ɔmfa ne nsateaa nka ngo no bi mpete mprɛnson Awurade anim. Na ngo a ɛbɛka ne nsam no, ɔsɔfoɔ no mfa bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa, ne ne nsa nifa kokromuti, ne ne nan nifa kokromuti ano, asodie ho afɔdeɛ mogya no so. Na ngo a ɛbɛka ɔsɔfoɔ no nsam no, ɔnhwie ngu deɛ ɔrete ne ho no atifi. Na ɔsɔfoɔ no mpatama no Awurade anim. Na ɔsɔfoɔ no mmɔ bɔne ho afɔdeɛ no, na ɔmpatama deɛ ɔrete ne ho afiri ne ho fi mu no. Na ɛno akyiri no, ɔnkum ɔhye afɔdeɛ no. Na ɔsɔfoɔ no nhye ɔhye afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ no afɔrebukyia no so. Na ɔsɔfoɔ no mpatama no na ne ho ate. Na sɛ wodi hia, na ne nsa anso yeinom so a, ɛnneɛ ɔmfa odwanten ba biako mmɛyɛ asodie ho afɔdeɛ, nye ohim afɔdeɛ mfa mpatama no, ne aduane afɔdeɛ asikyiresiam efa abupɛn 10 biako a wɔde ngo afɔre, ne ngo toa ma, ne anyankuku mmienu anaa mmorɔnomamma mmienu a ne nsa bɛsosoɔ, biako nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na biako nyɛ ɔhye afɔdeɛ. Na n'ahodwira da a ɛtɔ so 8 no, ɔmfa mmrɛ ɔsɔfoɔ no Ahyiaeɛ Ntomadan no ano Awurade anim. Na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ dwanten ba no ne ngo toa ma no, na ɔnhim no ohim afɔdeɛ Awurade anim. Na ɔnkum asodie ho afɔdeɛ dwanten ba no, na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ mogya no bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa, ne ne nsa nifa kokromuti, ne ne nan nifa kokromuti ano. Na ɔsɔfoɔ no mfa ngo no ngu ɔno ara ne nsa benkum mu. Na ɔsɔfoɔ no mfa ne nsateaa nifa nka ngo a ɛwɔ ne nsa benkum mu no bi mpete mprɛnson Awurade anim. Na ɔsɔfoɔ no mfa ngo a ɛwɔ ne nsam no bi nkeka deɛ ɔrete ne ho no aso nifa, ne ne nsa nifa kokromuti, ne ne nan nifa kokromuti ano, deɛ asodie ho afɔdeɛ no mogya no wɔ no. Na ngo a ɛbɛka ɔsɔfoɔ nsam no, ɔnhwie ngu deɛ ɔrete ne ho no atifi mfa mpatama no Awurade anim. Na ɔmfa anyankuku anaa mmorɔnomamma a ne nsa bɛsosoɔ no mu biako, adeɛ a ne nsa bɛsosoɔ no mu biako nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na biako nyɛ ɔhye afɔdeɛ mpae aduane afɔdeɛ no so. Na ɔsɔfoɔ no mpatama deɛ ɔrete ne ho no Awurade anim. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma deɛ kwata atotɔ no a ne nsa nso n'ahodwira adeɛ soɔ no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, sɛ muduru Kanaan asase a mede me rema mo sɛ munni soɔ no so, na sɛ mede kwata ntotoeɛ metotɔ mo dibea asase no so efie bi ho a, ɛnneɛ efie no wura no mmra mmɛka nkyerɛ ɔsɔfo no sɛ, ɛyɛ me sɛ biribi a ɛte sɛ ntotoeɛ wɔ me fie hɔ. Na ɔsɔfoɔ no nhyɛ ma wɔnyi efie no mu nneɛma mfiri adi ansa na ɔsɔfoɔ no ahyɛ ne mu akɔhwɛ ntotoeɛ no, na efie no mu nneɛma nyinaa ho amu fi. Na ɛno akyiri no, ɔsɔfoɔ no nhyɛ ne mu nkɔhwɛ efie no. Na ɔsɔfoɔ no hwɛ ntotoeɛ no, na sɛ ntotoeɛ no wɔ efie no fasuo ho, nkekaeɛ akotobibire anaa kɔkɔɔ, na ani atotɔ mu asene yɛfasuo no a, ɔsɔfoɔ no mfiri efie no mu mmra ɛpono ano, na ɔnto efie no mu nanson. Na sɛ ɛda a ɛtɔ so nson no ɔsɔfoɔ no sane ba, na ɔbɛhwɛ, na sɛ ntotoeɛ no ayerɛ efie no fasuo ho a, ɔsɔfoɔ no ma ɔntutu aboa a ntotoeɛ no wɔ mu no ntu ngu kuro no akyi deɛ ɛhɔ nteɛ, na ɔnwerɛwerɛ efie no mu nhyia. Na ɔmfa dɔte a ɔwerɛwerɛeɛ no nkɔgu kuro no akyi deɛ ɛhɔ nteɛ,
na ɔmfa abo foforo nhyehyɛ aboɔ no anan, na ɔmfa dɔteɛ foforo ema efie no ho. Na sɛ aboɔ no tutuo ne efie no ho werɛ ne ɛho ma akyiri no, ntotoe nsa no bepue efie no mu, na ɔsɔfo no ba na ɔbɛhwɛ. Na sɛ ntotoe no ayerɛ efie no mu a, ɛyɛ efie no mu kwata a ɛsɛe adeɛ, ɛho nte. Enti wonnwiri efie no mu fam, na bɔne ne mpuna ne efie no ho dɔteɛ nyinaa, na ɔnsesa mfiri adi nkɔkuro no akyi nkɔgu deɛ ɛhɔ nteɛ. Na deɛ ɔbɛkɔ efie no mu na a wato mu nyinaa no, ne ho nte kosi anwummere. Na deɛ wɔda efie hɔ no nsi ne ntaadeɛ, na deɛ wɔdidi fie hɔ no nsi ne ntaadeɛ. Na sɛ efie no ho ma akyi ɔsɔfoɔ no ba bɛhwɛ, na sɛ ntotoe no nyerɛɛ efie no mu a, ɛnea ɔsɔfoɔ no mu efie no sɛ ɛho te, ɛfiri sɛ ntotoe no asa. Na ɔmfa nnomaa 2 ne tweneduro dua ne koogyan ne adwura nwura efie no, na ɔnkum nnomaa no mu biako ayewa mu, masuo so, na ɔmfa tweneduro dua ne adwura ne koogyan ne anomaa anim no mmɔ anomaa a wɔkum no mogyaa ne masuo no mu, na ɔmfa mpete efie no ho mprɛnson, na ɔmfa anomaa no mogya ne masuo ne anomaa anim no ne tweneduro dua ne adwura ne koogyan no nwura efie no, na wonyae anomaa anim no kuro no akyi ma no nkɔ wuram, na ɔmpata ma efie no, na ɛho ate. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma kwata ntotoe nyinaa ne ntutue, ne ntoma ne efie ho kwata, soa ne ntwintwameɛ ne ntampeɛ, sɛ ɛnkyerɛkyerɛ bere a adeɛ ho nteɛ ne bere a ɛho teɛ mu. Yei ne kwata ho mmara. Leviticus ti 15. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, Monkasa nkyerɛ Israelfoɔ no nsi wɔn sɛ, ɔbarima biara sɛ ne ho nsene gu a, n'ahosene no nti ne ho nte. Na deɛ egu ne ho fi n'ahosene no mu nie. Sɛ n'ahosene no firi ne honam mu anaa n'ahosene ma ne honam ano si a, ɛyɛ ne ho fi guo. Nnaeɛ biara a deɛ ne ho sene no bɛda soɔ no ho nte. Na adeɛ biara a wɔbɛtena soɔ no ho nte. Na deɛ ɔka ne nnaeɛ no nsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na deɛ ɔtena adeɛ a deɛ ne ho sene no tena soɔ no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na deɛ ɔka deɛ ne ho sene no honam no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na sɛ deɛ ne ho sene no to ntasuo gu deɛ ne ho teɛ so a, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na aboa so adwa biara a ɔhosenefoɔ no bɛtena soɔ no ho nte. Na obiara a wɔka biribiara a ɛwɔ ɔhosenefoɔ no ase no ho nte kosi anwummere. Na deɛ wɔsoa saa adeɛ no nsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na obiara a ɔhosenefoɔ no amfa nsuo ahohoro ne nsa na ɔbɛka no no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na kuku a ɔhosenefoɔ no bɛka no, ɔmmɔ, na duadeɛ biara deɛ, ɔmfa nsuo nhohoro ho. Na sɛ ɔhosenefoɔ no ho te firi n'ahosene no mu a, ɔnkan nanso ngu n'ahofiri so, na ɔnsi ne ntaadeɛ, na ɔmfa nsuo nnware ne honam, na ne ho ate. Na da a ɛtɔ so 8 no, ɔmfa nyɛ nkuku 2 anaa mmorɔnomama 2 mmra Awurade anim, Ahyiae Ntomadan no ano, na wɔmfa ma ɔsɔfoɔ no, na ɔsɔfoɔ no mfa biako nyɛ bɔne ho afɔdeɛ, na biako no nso ɔmfa nyɛ ɔhye afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mpatama no Awurade anim firi n'ahosene no mu. Na sɛ ɔbarima bi aho bɛfiri ne mu a, ɔmfa nsuo nnware ne honam nyinaa, na ne ho nte kosi anwummere. Na ntoma biara anaa nwoma biara a ahoba bɛgu mu no, ɔmfa nsuo nsi, na ɛho nte kosi anwummere. Na sɛ ɔbarima ne ɔbaa da na ahoba agu no a, ɔmfa nsuo nnware, na wɔn ho nte kosi anwummere. Na ɔbaa sɛ ne ho sene na mogya firi ne honam mu gu a, ɔntena ne nsa buo no mu nanson, na obiara a wɔka no no ho nte kosi anwummere. Na adeɛ biara a wɔda soɔ ne nsa buo mu no ho nte, na adeɛ a wɔtena soɔ no ho nte. Na obiara a wɔka ne nnaeɛ no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na obiara a wɔka adeɛ biara a wɔatena soɔ no, ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere. Na sɛ biribi wɔ n'ayɛ no so anaasɛ adeɛ a wɔatena soɔ no so a, obi ka a
ne ho nte kosi anwummere. Na sɛ ɔbarima ne no da na ne nsabuo adeɛ no bi ka ne ho a, ne ho nte nanson, na ne nayɛ a wɔda so no nyinaa ho nte. Na ɔbaa sɛ ne ho sene mogya gu nna pii, na ɛnyɛ ne nsabuo bere, anaasɛ ne ho sene tra ne nsabuo a, ɛneɛ n'ahosene a ɛho nteɛ na no nyinaa, ne ho nte te sɛ ne nsabuo na mu. Ne nayɛ a ɔda so biara n'ahosene nna nyinaa mu no nyɛ no sɛ ne nsabuo nayɛ. Na adeɛ biara a wɔtena soɔ no ho nte sɛ ne nsabuo mu deɛ no. Na obiara a wɔka nneɛma yi no ho nte, na wɔnsi ne ntadeɛ no mfa nsuo nnware. Ne ho nte kosi anwummere. Na sɛ ne ho te firi n'ahosene no mu a, ɔnkan nanson mfa, na ɛno akyiri no ne ho ate. Na da ɛtɔ so 8 no, ɔmfa nya nkuku mmienu anaa mmorɔnomama mmienu mmrɛ ɔsɔfoɔ, Ahyiae Ntomadan no ano. Na ɔsɔfoɔ no mfa biako mmɔ bɔne ho afɔdeɛ, na biako no ɔmfa mmɔ ɔhye afɔdeɛ. Na ɔsɔfoɔ no mpatama no Awurade anim, mfiri n'ahosene a ɛho nteɛ no mu. Na momma Israelfoɔ no nyi wɔn ho mfiri wɔn fi mu, na wɔnwu wɔn fi mu sɛ ɔrekogu me tenabea a ɛwɔ wɔn mu no ho fi. Yei ne mmara a ɛda hɔ ma deɛ ne ho sene ne deɛ ne ho nsuo firi ne mu gu ne ho fi. Ne ɔbaa ne ho nyɛ no den ne nsabuo mu, ne deɛ ne ho sene, ɔbarima o, ɔbaa o, ne ɔbarima a ɔne ɔbaa ne ho nteɛ bɛda. Leviticus ti 16. Na Aaron ma baanu no wu a wɔbaa Awurade anim na wowuiɛ no akyiri no. Awurade kasa kyerɛɛ Mose, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Kasa kyerɛ wo nua Aaron sɛ ɔnhyɛne kronkronbea hɔ nkontwamutam no akyi, mpata adwa a ɛwɔ adaka no soɔ no anim, bere nyinaa mu, na wɔanwu. Ɛfiri sɛ mununkum no mu na miyi me home kyerɛ mpata adwa no so. Na yei ne deɛ Aaron mfa nhyɛne kronkronbea hɔ: nantwinini buruwa a wɔde bɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ, ne odwennini a wɔde bɛbɔ ɔhye afɔdeɛ. Ɔnhyɛ nwera atadeɛ kronkron no, na nwera pieto nkata ne ho, na nwera abɔmu no mmɔ n'asene, na ɔmmɔ nwera abotetene no, ɛne ntade kronkron no. Ɔmfa nsuo nnware ne ho ansa na wahyɛ. Na wɔnye Israel asafo no hɔ mpapo mmienu, na ɔmfa mmɔ bɔne ho afɔdeɛ, ne ɔpapo biako, na ɔmfa mmɔ ɔhye afɔdeɛ. Na Aaron fa bɔne ho afɔdeɛ nantwinini a ɛyɛ ne deɛ no mmra, na ɔmfa mpata ma ɔno ara ne ho ne ne fie. Na ɔmfa mpapo mmienu no mmegyina Awurade anim, Ahyiae Ntomadan no ano. Na Aaron twe mpapo mmienu no so tonto, Awurade tonto biako ne Asasel tonto biako. Na Aaron fa ɔpapo a Awurade tonto bɔɔ no ne mmra mmɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ. Na ɔpapo a Asasel tonto bɔɔ no no, ɔmfa no anim nyina Awurade anim mfa mpatama no, na ɔnkogya no nkɔsrɛ so ma Asasel. Na Aaron fa bɔne ho afɔdeɛ nantwinini a ɛyɛ ne deɛ no mmra mfa mpatama ɔno ara ne ho ne ne fie. Na ɔnkum bɔne ho afɔdeɛ nantwinini a ɛyɛ ne deɛ no. Na ɔmfa ogya sɔ adeɛ nyansenama ma mfiri afɔrebukyia no so Awurade anim, ne aduhwam a wɔsi ne fikɔfikɔ, ne nsa mmienu ma, na ɔmfa nkɔ ntwamutam no akyi. Na ɔmfa aduhwam no mu ogya no so Awurade anim, na aduhwam no wisie nkata mpata adwa a ɛwɔ adanseɛ no soɔ no ho, na wɔanwu. Na ɔmfa nantwinini no mogya no bi, na ɔmfa ne nsateaa nka mpete mpata adwa no so anim fam. Na ɔmfa ne nsateaa nka mogya no bi mpete mpata adwa no anim hɔ mprɛnson. Na ɔnkum bɔne ho afɔdeɛ papo a ɔyɛ ɔman no deɛ no, na ɔmfa ne mogya nkontwamutam n'akyi. Na ɔmfa mogya no nwo sɛdeɛ ɔde nantwinini no mogya no yɔɔe no, na ɔmfa mpete mpata adwa no so ne mpata adwa no anim, na ɔmpata ma kronkronbea no. Israelfoɔ no afidie ne wɔn mmara a wɔto wɔn bɔne nyinaa nti, na saa na wɔnnwɔma Ahyiae Ntomadan a esi wɔn mu wɔ wɔn afidie no mu no. Na onipa biara ntena Ahyiae Ntomadan no mu bere a ɔhyɛ ne hɔ kɔpata kronkronbea no mu, kosi sɛ obɛfiri adi a wapata ama ɔno ara ne ne fie ne Israelfoɔ asafo nyinaa, na ɔmfiri adi mmra afɔrebukyia a esi Awurade anim no ho, na ɔmpatama no, na ɔmfa nantwinini no mogya no bi ne ɔpapo no mogya no bi nkeka afɔrebukyia no mmɛn ho nhyia, na ɔmfa ne nsateaa nka mogya no bi mpete so
Na sɛ ɔpatama kronkronbea ne ahyiaeɛ ntomadan ne afɔrebukyia no wie a, ɔmfa ɔpapo animu no mmra, na Aaron fa ne nsa mmienu ngu ɔpapo animu no atifi. Na ɔnka Israelfoɔ no mfonsuo nyinaa ne wɔn mmarato nyinaa sɛdeɛ wɔn bɔne tie no ngu no so, na ɔmfa ngu ɔpapo no atifi. Na ɔma ɔbarima bi a wɔwɔ hɔ nkɔgyaa no ma no nkɔ esere so. Na ɔpapo no nso a wɔn mfonsuo nyinaa mfa nkɔ asasefo so, na ɔnkɔgyae ɔpapo no esere so. Na Aaron hyɛ ne ahyiaeɛ ntomadan no mu, na wonyi nwera atade a wɔhyɛ kɔɔ kronkronbea no, na wonya no hɔ. Na ɔmfa nsuo nnware ne ho deɛ ɛhɔ yɛ kronkron, na ɔnhyɛ ne ntadeɛ, na ɔmfiri adi nkɔbɔ ne hye afɔdeɛ ne ɔman no hye afɔdeɛ, na ɔmpata ma ɔno ara ne ho ne ɔman no. Na ɔnhye bɔne ho afɔdeɛ sradeɛ na afɔrebukyia no so. Na deɛ wɔde ɔpapo no kɔkɔgyaa no ma a asɛsɛw no nsi ne ntadeɛ, na ɔmfa nsuo nnware ne ho, na ɛno akyi ansa na ɔmmra nsraban no mu. Na bɔne ho afɔdeɛ ne ntwinini ne bɔne ho afɔdeɛ papa a wɔde wɔn mogya kɔɔ kronkronbea hɔ kɔpataeɛ no, ɔmfa wɔn mfiri nkɔ nsraban no akyi, na ɔmfa wogya nhye wɔn nwoma ne wɔn nam ne wɔn bini. Na deɛ ɔkɔkɔ hyeeɛ no nsi ne ntadeɛ na ɔmfa nsuo nnware ne ho, na ɛno akyi ansa na waba nsraban no mu. Na yɛnya mo daa ahyɛdeɛ, bosome a ɛtɔ so nson ne da ɛtɔ so du no, mommrɛ mo kra ase. Kuroni o, ɔhɔhoɔ a ɔbɛsoɛ mo mu o, monnyɛ adwuma biara. Na da no na ɔpata ma mo de dwira mo, na mo ho ate afiri mo bɔne nyinaa mu, Awurade anim. Ɛnyɛ mo ɔhome mu homeda, na mommrɛ mo kra ase. Ɛyɛ daa ahyɛdeɛ. Na mpata no, ɔsɔfo a wasra ne ngo a wɔde ahyɛ ne nsa sɛ onni sɔfo nsi n'agya anan mu no na ɔmpata. Na ɔnhyɛ nwera ntadeɛ no, ntare kronkron no, na ɔmpata ma kronkronbea kronkron no, na ɔmpata ma ahyiaeɛ ntomadan ne afɔrebukyia no, na ɔmpata ma ɔsɔfoɔ no ne ɔman asafo mu no nyinaa. Na yɛnya mo daa ahyɛdeɛ, na wɔde apata ma Israelfoɔ afiri wɔn bɔne nyinaa mu preko daa afiri nhyia. Na Mose yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no. Leviticus ti 17. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Aaron ne ne ma ne Israelfoɔ nyinaa, na ka kyerɛ wɔn sɛ, yei ne asɛm a Awurade ahyɛ ho mmara sɛ, obiara a wɔwɔ Israel fie a okum nantwie anaa odwanten anaa abirekyire nsraban no mu, anaasɛ okum no nsraban no akyiri, na ɔmfa ma ahyiaeɛ ntomadan no ano mmɛyɛ ayɛyɛdeɛ ma Awurade wɔ Awurade tenabea anim no, obebu mogya agu ne so, waka mogya agu, na obetwa saa onipa no afiri ne man mu atwene. Na ama Israelfoɔ de wɔn afɔdeɛ a okum wɔ ɛserɛ soɔ no abrɛ asɔfoɔ no, ama wɔde abrɛ Awurade wɔ ahyiaeɛ ntomadan no ano. Na okum abɔ Awurade asomdwoe afɔdeɛ, na ɔsɔfoɔ no mfa mogya no mpete Awurade afɔrebukyia no so, ahyiaeɛ ntomadan no ano. Na ɔnhye sradeɛ no na enyi hwehwɛhwɛ ma Awurade. Na onkum wɔn afɔrebɔdeɛ ma mpapo abosom a wodi wɔn akyire adwamammɔ soɔ no bio. Na ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ ma wɔn awo ntoatoasoɔ nyinaa mu. Na wɔn deɛ, ka kyerɛ wɔn sɛ, obiara a ofiri Israel fie anaa ahɔhoɔ a ɔbɛsoɛ wɔn mu no mu a ɔbɛbɔ ɔhye afɔdeɛ anaa okum afɔdeɛ bie, na wɔamfa ama ahyiaeɛ ntomadan ano amebɔ ama Awurade no, obetwa no afiri ne man mu atwene. Na obiara a ofiri Israel fie anaa ahɔhoɔ a ɔbɛsoɛ wɔn mu no mu a wodi mogya biara no, mema m'ani asa saa ɔkra a wodi mogya no, na metwa no afiri ne man mu atwene, ɛfiri sɛ ɔhonam kra wɔ mogya no mu. Na mede mama mo afɔrebukyia no so sɛ ɔmfa mpata ma mo kra, na mogya na wɔde pata ma ɔkra. Ɛno nti na mesi Israelfoɔ sɛ, mo mu ɔkra biara nni mogya, na ɔhɔhoɔ a wɔbɛsoɛ mo mu no nso nni mogya. Na obiara a ofiri Israel ma ne ahɔhoɔ a wɔbɛsoɛ mo mu no mu a ɔyɛ hekum aboa anaa noma a wodie no, ɔnhwie ne mogya mu na ɔmfa dɔteɛ nkata so. Na ɔhonam nyinaa kra deɛ, ne mogya ne ne kra. Enti na mesi Israelfoɔ sɛ, munni nam biara mogya, ɛfiri sɛ honam nyinaa kra ne ne mogya. Obiara a wodie no, obetwa no atwene. Na obiara a wodi deɛ wawuo anaasɛ deɛ watete no, kuroni o, ɔhɔhoɔ o, ɔnsi ne ntadeɛ no ɔmfa nsuo nnware, na ne ho nte kosi anwummere.
ansa na ne ho ate. Na sɛ wansi ne ntaadeɛ na wanware ne ho a, ɛneɛ wɔnsoa ne musuo. Leviticus tidungɔtwe. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, Mene Awurade mo Nyankopɔn. Misrim asase a motena soɔ no so nneyɛ deɛ monnyɔ. Na Kanaan asase a mede mo rekɔ soɔ no so nneyɛ nso monnyɔ. Na munni wɔn ahyɛdeɛ so. Matemmudeɛ na monnyɔ. Na monkora m'ahyɛdeɛ sɛ mubedi soɔ. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Na monkora m'ahyɛdeɛ ne matemmudeɛ a onipa a wɔyɔ no benya mu nkwa no. Mene Awurade. Obiara nkɔ ne bogya biara a wɔyɛ ne honam no ho nkoyi na de gya so. Mene Awurade. Enyi wagya anaa wo na adagya so. Wo nane no, enyi na adagya so. Enyi wagya yere adagya so. Wagya adagya ne no. Wo nua ba a wɔyɛ wagya ba anaa wo na ba no. Wɔwɔ ne fie o, wɔwɔ ne baabi o, nyi wɔn adagya so. Wo ba bani babaa anaa wo babaa babaa, enyi wɔn adagya so. Efiri sɛ ɛyɛ w'adagya. Wagya yere babaa a wagya awo no no, wɔyɛ wo nua baa, enyi na adagya so. Enyi wagya nua baa adagya so, wɔyɛ wagya honam. Enyi wo na nua baa adagya so, efiri sɛ wɔyɛ wo na honam. Nyi wagya nua barima adagya so nkɔ ne yere ho. Wo na kumaa ne no, nyi w'ase adagya so. Wo babarima yere no no, nyina adagya so. Enyi wo nua yere adagya so, ɛyɛ wo nua adagya. Enyi ɔbaa bi ne ne ba adagya so. Emfa ne babani babaa anaa ne babaa babaa enyi wɔn adagya so. Ne honam ne wɔn, ɛyɛ abusudeɛ. Na emfa ɔbaa ne ne nua nware sɛ wobɛma watwe kora. Sɛ ɔda so te aseɛ no, wobɛyi n'adagya so aka ne ho. Na ɛnkɔ ɔbaa a ne nsa buo mu ne ho nteɛ no ho nkoyi n'adagya so. Na wo ne wo yɔnko yere nna. Na ɛmfa wo ho suo ma no ɛmfa ngu wo ne ne ho fi. Na ɛmfa w'asefoɔ mu bi ma no ɛnkɔfa ogya mu mma Molek. Na ɛngu wo Nyankopɔn din ho fi. Mene Awurade. Na wo ne ɔbarima na ɔbaa na ɛyɛ akyiwadeɛ. Wo ne aboa biara na ɛmfa ngu wo ho fi. Na ɔbaa bi nyina aboa bi anim ɛnane ne ho ma no, ɛyɛ basabasayɔ. Momfa nneɛma yi mu biara ngu mo ho fi. Efiri sɛ yenum nyinaa na amanaman a merebetu wɔn afiri mu anim yi di agu wɔn ho fi. Na asase no so agu fi. Enti na meretua ɛso amumuyɔ no so ka. Na asase no afe ɛsotefoɔ no agu. Na mo deɛ, muni m'ahyɛdeɛ ne m'atemmudeɛ so. Na monnyɔ saa akyiwadeɛ yi mu biara. Kuroni o, ɔhɔho a wabɛhyio mu mu o, efiri sɛ saa akyiwadeɛ yi nyinaa na asase no sofoɔ a wodi mu anim no ayɔ. Na asase no so agu fi. Na asase no amfi mu amu sɛ mogu ho fi. Sɛdeɛ ɛfee amanaman a wodi mu anim no guiɛ no. Na obiara a wɔbɛyɔ saa akyiwadeɛ yi mu biara no, obetwa akra a wɔyɔ no afiri wɔn man mu atwene. Enti monhwɛ m'ahwɛdeɛ. Na mo anyɔ ahyɛdeɛ a wokyerɛ a wodi mu anim yɔɔyɛ no amfa ngu mo ho fi. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Leviticus tidunkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ asafo no nyinaa na ka kyerɛ wɔn sɛ, monyɛ kronkron, efiri sɛ me, Awurade mo Nyankopɔn, meyɛ kronkron. Mo nyinaa monsuro mo nanom ne mo agyanom, na munni me home nanom. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Mo nane mo ho nkɔ abosom huhuo no nkyɛn, na monnyɔ anyame a waguo mfa. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Na sɛ mobɔ asomdwoe afɔdeɛ ma Awurade a, mommɔ no sɛdeɛ ɛbɛma mo asɔ ani. Da a mokum no ara na wonie. Ne nade kyeɛ. Na deɛ ɛbɛka akoduru nansa no, ɔmfa ogya nhye. Na sɛ wodi ne da a ɛtɔ so mmiɛnsa no a, ɛyɛ akyiwadeɛ, ɛnsɔ ani. Na deɛ wodie no bɛsoa ne musuo. Efiri sɛ Awurade akronkronneɛ na wogu ho fi. Na wobɛtwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene. Na sɛ mutwa mo asase so nnɔbae a, nwie wo nkwanse adie no twa. Na nni wɔ fam die no mu mpɛpɛ. Na wobɛbuturo nso, ɛni mu mpɛpɛ. Na woturo mu aba a egugu fam no, ntase, gyama ohiani ne ɔhɔhoɔ. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Mommɔ korɔno, na munni kusum, na obiara ntwa ne yɔnko nkontompo.
na monka me din ho ntam atoro mu, na woanhura wo Nyankopɔn din ho. Mene Awurade. Ɛne wo yɔnko amim, na ɛntwa no dwo. Ɛma wo pɛɛ ne akatua nka wo nkyɛn ɛma adeɛ nkye. Nnome ɔsotifoɔ, na ɛmfa sontudua ɛnto onifirɛ ne anim, na suro Onyankopɔn. Mene Awurade. Muntwa atemmuo mu nkontompo. Ɛnhwɛ mmɔborɔni anim, na ɛnyɛ deɛ ɛbɛsɔ otumfo ani. Tenenee mu na bu yɔnko atɛn. Ɛnkyene wo nkurɔfoɔ mu ni nsekuro. Nsɔre ntia wo yɔnko mu gya. Mene Awurade. Ntane wo nua wakoma mu. Ka na ka wo yɔnko anim, na woansoa ne ho bɔne. Ntɔwerɛ na nya wo nkurɔfoɔ ma ho menasepɔ, na dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Mene Awurade. Muni m'ahyɛdeɛ so. Mma wɔ fie boa nni afrafra mforo wɔn ho. Wɔfuo nso, ɛmfa adeɛ mfrafra nnua mu, na ɛma ntoma ahodoɔ mmienu nsa asaawa nka wo ho. Sɛ ɔbarima bi ne ɔbaa da na ɔde ne ho ka no, na ɔbaa no yɛ afenaa a wɔde no ama obi awareɛ, na gyeɛ na wonya nyee no, anaasɛ wonya mfaa ne ho nkyɛɛ no a, ɔmpeepee mu ntwe wɔ n'aso, na wɔnku wɔn, ɛfiri sɛ ɔne ne ho. Na ɔbarima no mfa n'asodie ho afɔdeɛ mmrɛ Awurade, Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Asodie ho afɔdeɛ dwennini na ɔmfa mmra. Na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ dwennini no mpatama no Awurade anim, bɔne a wayɛ no nti, na wɔde ne bɔne a wayɛ no afiri no. Na sɛ muduru asase no so na mote dua biara a wodie a, mummu n'aba no sɛ momonotodeɛ. Mfie 3 na ɛnyɛ mo momonotodeɛ, oni. Na afe ɛtɔ so 9 no, ɛso aba nyinaa nyɛ kronkron ma Awurade ayɛyie. Na afe ɛtɔ so 5 no, munni n'aba, na ne nnɔbae nkɔ so nnɔɔso ma mo. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Mommfa mogya nka biribi ho ni. Munni adebisasɛm, na monngoro abayigorɔ. Monkontom mo nua no, na ɛnsɛ wo bɔdwesa no. Mommobota mo ho mma awufo, na monkurukyire mo ho atwero biara. Mene Awurade. Nhura wo babaa ho mma no mmɔ adwaman, na asase no ammɔ adwaman, na musuo anyɛ asase no so ma. Muni me home nna, na munsuro me kronkronbea no. Mene Awurade. Monnane mo ho nkɔ ɔdebisafoɔ nkyɛn, na monhwehwɛ adunsifo akyiri kwan mfa ngu mo ho fi wɔ wɔn ho. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Sɔre wɔ tiri so dwono anim, na di akɔkora anim ni, na suro wo Nyankopɔn. Mene Awurade. Na sɛ ɔhɔhoɔ bi bɛsua mo asase so a, monhyɛ ne so. Ɔhɔhoɔ a wɔbɛtena mo mu nya mo sɛ mo kuroni bi, na dɔ no sɛ wo ho, ɛfiri sɛ moyɛɛ Misraim asase so ahɔhoɔ. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Muntwa atemmuo mu nkontompo. Adesusuo, adekarie, ne adehyɛ mu, nsania tee, abramoɔ tee, efa tee, ne susutoa tee, na munkura. Mene Awurade mo Nyankopɔn a meyii mo firi Misraim asase so no. Na munni m'ahyɛdeɛ nyinaa, ne m'atemmudeɛ nyinaa so nyɔ. Mene Awurade. Leviticus ti aduonu. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ, obiara a ofiri Israelfoɔ anaa ahɔhoɔ a wabɛtena Israel mu no mu a ɔde ne mma mu bi ma Molek no, kum na wonku no. Asase no sofoɔ nsi no aboɔ. Na me nso mɛma m'ani asa onipa no, na metwa no afiri ne mma mu atwene. Ɛfiri sɛ wɔde ne mma mu bi ama Molek de agu me kronkronbea no ho fi, na wɔhura me din kronkron no ho. Na sɛ wɔde ne mma mu bi ma Molek na asase no sofoɔ no bu wɔn ani gu saa onipa no so, na wɔnku no a, me deɛ, mɛma m'ani asa onipa no ne n'abusua, na metwa wɔn ne wɔn a wodi n'akyiri adwamammɔ kwan soɔ, na wodi Molek akyiri bɔ adwaman no nyinaa afiri wɔn man mu agu. Na ɔkra a wɔdane ne ho kɔ adebisafoɔ anaa adunsifoɔ nkyɛn kodi wɔn akyiri adwamammɔ kwan soɔ no, mɛma m'ani asa saa ɔkra no, na metwa no afiri ne man mu atwene. Enti monte mo ho na monyɛ kronkron, na mene Awurade mo Nyankopɔn. Na muni m'ahyɛdeɛ so na monyɔ. Mene Awurade a wɔyɛ mo kronkron no. Sɛ obiara dome n'agya anaa ne na kum na wonku no, wadome n'agya ne ne na, ne mogya gu n'atifi. Ɔbarima a ɔfa ɔbarima bɛyire na wɔne ne yɔnko yere sɛe awadeɛ no, kum na wonku ɔbarima ne ɔbaa awaresɛefoɔ no.
Na ɔbarima a wɔne n'agya yere da no, wayi n'agya adagya so, kum na wonkum wɔn baanu nyinaa. Wɔn mogya gu wɔn atifi. Na ɔbarima a wɔne n'ase a wɔyɛ ne ba yere da no, kum na wonkum wɔn baanu nyinaa. Wayɛ akyiwadeɛ. Wɔn mogya gu wɔn atifi. Na ɔbarima a wɔne ɔbarima bi da ɔbaa na no, wɔn baanu ayɛ akyiwadeɛ, kum na wonkum wɔn. Wɔn mogya gu wɔn atifi. Sɛ ɔbarima bi fa ɔbaa ne na nyinaa a, ɛyɛ abusudeɛ. Ɔmfa ogya nhye ɔno ne wɔn nyinaa, na abusudeɛ antena mo mu. Na ɔbarima a wɔne aboa bi da no, kum na wonkum no, na aboa no nso munkum no. Na ɔbaa a ɔkɔ aboa biara hɔ kɔda hɔ ma no no, kum ɔbaa no ne aboa no, kum na wonkum wɔn. Wɔn mogya gu wɔn atifi. Na ɔbarima a ɔfa ne nuabaa a ɔyɛ n'agya ba anaa ne na ba na ohunu n'adagya, na ɔbaa no nso hunu n'adagya no, ɛyɛ animguasedeɛ. Na ɔntwitwa wɔn mu, wɔn mma anim. Wayi ne nuabaa adagya so, ɔnsoa ne musuo. Na ɔbarima a ɔne ɔbrafoɔ da na woyi n'adagya soɔ, na wobue n'abura ano, na ɔno nso yi ne mogya abura soɔ no, ɔntwitwa wɔn baanu nyinaa mfiri wɔn mma mu. Na enyi wo ne nuabaa anaa wagya nuabaa adagya so, ɛfiri sɛ wɔyi ne bogya adagya so, ɔnsoa wɔn musuo. Na ɔbarima a wɔne n'agya nua yere da, wayi n'agya nua adagya so, ɔnsoa wɔn bɔne, ɔrenwoma no wɔ mu. Na obi fa ne nua yere ware a, ɛyɛ ade a ɛho nteɛ, wayi ne nua adagya so, ɔrennya wo ba. Enti mu ne m'ahyɛdeɛ nyinaa ne m'atemmudeɛ nyinaa so na monnɔ. Na asase a mede mo rekɔ akɔtena soɔ no amfi mu awu. Na momfa aman a merebetu wɔ mo anim ho ahyɛdeɛ so. Na wɔayɔ yeinom nyinaa na wɔn ho ayɛ me nwunu. Na mese mo sɛ, mo na munni wɔn asase soɔ. Na mede me ma mo sɛ momfa asase a ɛsene nufosuo ne ɛwoɔ no. Mene Awurade mo Nyankopɔn a mayi mo afiri amanaman mu no. Na mompae asase so mmoa a wɔn ho teɛ ne wɔn a wɔn ho nteɛ mu, ne nnoma a wɔn ho nteɛ ne wɔn a wɔn ho teɛ mu. Na moamfa asase so mmoa ne nnomaa ne adeɛ biara a ɛwi afɛ mu a mapae mu mama mo sɛ ɛho nteɛ no amu mo kra ho fi. Na monyɛ kronkron ma me, ɛfiri sɛ me Awurade meyɛ kronkron. Na mayi mo afiri aman mu sɛ mommɛyɛ me deɛ. Na ɔbarima anaa ɔbaa a adebisa anaa akɔm honhom wɔ ne mu no, kum na wonkum wɔn, wonsi wɔn aboɔ, wɔn mogya gu wɔn atifi. Leviticus ti 21. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Aaron ma asɔfoɔ no na ka kyerɛ wɔn sɛ, mo mu biara ngu ne ho fi efunu bi ho ne man mu, gye ne bogya a ɔbɛn no, ne na, ne n'agya, ne ne babani, ne ne babaa, ne ne nuabarima, ne ne nuabaa a ɔyɛ ɔbabunu a ɔbɛn no a wonyanya ekunu, ɔno ho na ɔma ne ho nkum. Ɔyɛ ne nkurɔfoɔ mu nnipa titiri nti, ongu ne ho fi, nanso wonhura ne ho. Wonyi wɔn pampam, na wɔnwerɛ wɔn bɔdwesa no, na wɔbotabota wɔn honam mu. Ɔnyɛ kronkron ma wɔn Nyankopɔn, na wɔnhura wɔn Nyankopɔn din ho. Ɛfiri sɛ wɔn na wɔde Awurade gya afɔdeɛ, wɔn Nyankopɔn aduane no ba, enti wɔnyɛ kronkron. Ɔnware ɔbaa adwamanfoɔ bi anaa deɛ ne ho ahura, nanso ɔnware ɔbaa a ne kunu ako no, ɛfiri sɛ ɔyɛ kronkron ma ne Nyankopɔn. Na bu no kronkron, ɛfiri sɛ wo Nyankopɔn aduane na wɔde ba. Ɔnyɛ onipa kronkron ma wo, ɛfiri sɛ kronkron ne me Awurade a ɔyɛ kronkron no. Na sɛ ɔsɔfoɔ babaa firi ase bɔ adwaman a wɔhura n'agya ho, ɔmfa ogya nhye no. Na ne nuanom mu sɔfo panin a wɔhwie srango agu n'atifi na wɔde ahyɛ ne nsam sɛ ɔnhyɛ ntaadeɛ no, ɔmpɛsɛ ne ti na ɔnsunsuan ne ntaadeɛ mu, na ɔnkɔ efunu biara ho. N'agya ne na ho mpo ɔma ne ho nkum, na ɔmfiri kronkronbea hɔ, na ɔnhura ne Nyankopɔn kronkronbea ho, ɛfiri sɛ ne Nyankopɔn srango no wɔ n'atifi. Mene Awurade. Na ɔno deɛ ɔbaabunu na ɔnwareɛ. Okunafoɔ ne deɛ wako no ne deɛ ne ho ahura ne odwamanfoɔ deɛ ɔnware yeinom mu biara, na mmom ne mmaa mu baabunu na ɔnwareɛ. Na wɔnhura n'asefoɔ ho ne man mu. Na mene Awurade a meyɛ no kronkron.
Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Aaron sɛ, w'asefo awo ntoatoasoɔ mu barima a wodi dɛm biara mma mmefa ne Nyankopɔn aduane no ma. Na obiara a wodi dɛm no mmɛn, onifirani o, apakye o, hwinto o, deɛ ne honam biribi boro so o, deɛ ne nan anaa ne nsa abu o, ɛfo o, epiro o, deɛ ɛtɛ si n'ani so o, deɛ ɔyare ntum o, ogyatɔni o, deɛ ne so anyowa abobɔ o, ɔsɔfo Aaron asefoɔ mu biara a wodi dɛm no ntwimpiri mmefa Awurade gya afɔdeɛ no ma. Ɛdɛm wɔ ne ho. Ɔmfa ne Nyankopɔn aduane no ntwimpini. Ne Nyankopɔn aduane, akronkronyɛ mu ade kronkron ne akronkronyɛ no deɛ, onni bi. Ntwamutam no ho nko na ɔma. Na afɔrebɔkyia no ho na ɔntwimpini, ɛfiri sɛ ɛdɛm wɔ ne ho. Na wɔnwura ma kronkronyɛ no ho, ɛfiri sɛ mene Awurade a meyɛ wɔn kronkron. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron ne ne mma ne Israelfoɔ nyinaa. Leviticus ti 22. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Aaron ne ne mma sɛ, wɔnte wɔn ho mfiri Israelfoɔ akronkronyɛ ho, na wɔnwura me din kronkron no ho. Ade a wɔyɛ no kronkron ma me no mu, mene Awurade. Ka kyerɛ wɔn sɛ, mmoa wɔn ntoatoasoɔ mu, barima biara a ofiri mo asefoɔ nyinaa mu a ɔbaa kronkronyɛ a Israelfoɔ ayɛ no kronkron ama Awurade, na ne fi wɔ ne soɔ no, obetwa saa ɔkra no afiri m'anim atwene, mene Awurade. Aaron asefoɔ mu barima biara a wɔyɛ ɔkwatani, anaa deɛ ne ho sene no ni akronkronyɛ no bi kosi sɛ ne ho bɛtie. Na deɛ ɔka adeɛ a efun egu ho fi anaa obi a ne ho nsuo afiri ne mu, anaa obi a ɔka adeɛ biara a ɛwi a ɛma ne ho nteɛ anaa onipa a ne ho fi biara enti ne ho nteɛ no, ɔkra a ɔka no ne ho nte kosi anwummere. Na woni akronkronyɛ no bi gye sɛ wɔde nsuo adware ne ho ansa. Na sɛ owi akɔtɔ a ne ho te, ɛno akyiri ansa na woni akronkronyɛ no bi, ɛfiri sɛ ɛyɛ n'aduane. Aboa funu anaa deɛ watete ne mu no, woni mfa ngu ne ho fi, mene Awurade. Na wɔnhwɛ mahwɛdeɛ, na wɔansoa ɛho bɔne, na sɛ wohura ho a wɔanwuwu, mene Awurade a meyɛ wɔn kronkron no. Ɔhɔhoɔ biara nni akronkronyɛ no bi, na deɛ wabɛtena ɔsɔfoɔ bi nkyɛn, anaa ɔpaani nni akronkronyɛ no bi. Na sɛ ɔsɔfoɔ bi de ne sika tɔ wɔ nipa bi a, ɔno deɛ onni bi, ɛne deɛ wɔwoo no ne fie, wɔn na wonni n'aduane no bi. Na sɛ ɔsɔfoɔ babaa bi kɔware ɔhɔhoɔ bi a, wonni akronkronyɛ ma soɔ afɔrebɔdeɛ no bi. Na sɛ ɔsɔfoɔ babaa yi yɛ okunafoɔ anaasɛ wako no, na wonni ba, na ɔsane ba n'agya fie sɛ ne mmɔfra ase a, onni n'agya aduane no bi. Na ɔhɔhoɔ biara deɛ, onni bi. Na sɛ obi ani na hɔ, na wodi akronkronyɛ no bi a, ɔmfa n'abupɛn num mu bi akompae so, na ɔnnane akronkronyɛ no ma ɔsɔfoɔ no. Na wɔnhura Israelfoɔ no akronkronyɛ a wɔde bɔ afɔdeɛ ma Awurade no ho. Na wɔmma wɔn soa asodie bɔne bi wɔn akronkronyɛ no die mu, ɛfiri sɛ mene Awurade a ɔyɛ wɔn kronkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Aaron ne ne mma ne Israelfoɔ no nyinaa, na ka kyerɛ wɔn sɛ, obiara a ofiri Israel fie anaa Israel mu, ahɔhoɔ mu a wɔde n'ayɛyɛdeɛ bɛba, wɔn bɔhyɛ adeɛ biara anaa wɔn ayɛmuye adeɛ biara a ɔde brɛ Awurade abɛbɔ ɔhye afɔdeɛ, deɛ ɛbɛyɛ na ɛbɛsɔ ani ama mo nti, ɛnyɛ onini a wodi mu a ofiri anantwie anaa nyanten anaa mmirekyire mu. Adeɛ biara a ɛdɛm wɔ ne ho no, momfa mma, ɛfiri sɛ ɛrensɔ ani ma mo. Na obiara a wɔde asomdwoe afɔdeɛ bɛbrɛ Awurade sɛ ɔde rewie n'aboadeɛ ma, anaa ayamyɛ adeɛ a ɛfiri anantwie anaa nnwan mu no, ɔma no ne mu, na ɛnsɔ ani, ɛnni dɛm biara. Deɛ n'ani afira, anaasɛ wabubuo, anaasɛ wapira, anaasɛ watutu akuro, anaasɛ ntwom anaa nsoa agu ne ho no, momfa yeinom biara mmrɛ Awurade. Na momfa wɔn mu biara nsɔ afɔrebukyia no so gya mma Awurade. Na nantwie anaa odwan a ne ho biribi boro soɔ anaasɛ watɔ apɛn no, ayamyɛ afɔdeɛ deɛ fa no bɔ, na aboadeɛ deɛ ɛnsɔ ani.
na deɛ wapɛkyɛ anaa wabɔ anaa watu anaa watwa ne hwewa no momfa mmrɛ Awurade, na mo asase so nso monyɔ sa. Na ɔnanani bi nsɛm nso monnyi yeinom mu biara mfa mmɛyɛ mo Nyankopɔn aduane, ɛfiri sɛ wɔn ho aka, ɛdɛm wɔ wɔn ho, ɛrensɔ ani ma mo. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, nantwie anaa odwanten anaa abirekyiri, sɛ wɔwo no a, ɔntena ne nanse nanson, na ɛfiri da ɛtɔ so nwɔtwe de rekorɔ no, wɔde yɛ ayɛyɛdeɛ ma Awurade gya afɔdeɛ a ɛbɛsɔ ani. Na munkum nantwie anaa odwan ne ne ba nyinaa da koro. Na sɛ mobɔ asɛde afɔdeɛ ma Awurade a, mommɔ no sɛdeɛ ɛbɛma mo asɔ ani. Da no ara oni, munnya mu bi nkosi anɔpa, mene Awurade. Na munni me mmara nsɛm so, na monyɔ, mene Awurade. Na monhura me din kronkron no ho. Na wɔmmɔ me kronkron Israelfoɔ mu, mene Awurade a meyɛ mo kronkron a meyii mo firi Misraim asase so sɛ merebɛyɛ mo Nyankopɔn, mene Awurade. Leviticus ti 23. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, Awurade afahyɛ hodoɔ a mompae sɛ ɛnyɛ nhyia kronkron, mafahyɛ na no nie. Nnansia na wɔnyɛ adwuma, na da a ɛtɔ so nso no yɛ home mu homeda. Ɔnhyia nhyia kronkron, monnyɛ adwuma biara, ɛyɛ Awurade homeda mo tenabea nyinaa mu. Yeinom ne Awurade afahyɛ, nhyia kronkron a mompae ne mmere mu no. Bosome a ɛdi kan no da a ɛtɔ so 14 no, ɛnwummerɛ yɛ Awurade twam, na bosome no ara da a ɛtɔ so 15 no yɛ Awurade apiti afahyɛ. Nanso na muni apiti. Da a ɛdi kan no monhyia nhyia kronkron. Dwumadie adwuma biara monnyɔ, na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade nanson. Da a ɛtɔ so nson no monhyia nhyia kronkron. Monnyɔ dwumadie adwuma biara. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ muduru asase a mede me rema mo no so na mutwa ɛso no bae a, momfa mo nnɔba efi a ɛdi kan no mmrɛ ɔsɔfoɔ, na wɔnhim efi no Awurade anim, na ɛnsɔ anima mo. Homeda no, adeɛ kye a na ɔsɔfoɔ no nhim. Na ɛda a mohim efi no, momfa odwanten ba a wodi mu a wadi afe mmɔ ɔhye afɔdeɛ ma Awurade, ne ɛho aduane afɔdeɛ, asikyiresiam abupɛn 12 a wɔde ngo afɔre, na ɛnyɛ Awurade ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam, ne ɛho ehwiesa. Bobisa susutua abupɛn 4 mu biako, na mu nnipa no anaa ayu a wato, anaa sɛ wasie kosi da no ara a mode mo Nyankopɔn ayɛyɛdeɛ reba no. Ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ ma mo awɔ ntoatoasoɔ, mo tenabea nyinaa mu. Na monkan na mfɛmfiri homeda no akyiri da, da a mode ohim fi no ba no, ɛnyɛ adapɛn 7 pɛpɛɛpɛ. Monkan adaduanum kosi homeda a ɛtɔ so nson no akyiri da so ansa na mode aduane afɔde foforɔ abrɛ Awurade. Momfa ohim paano 2 mfiri mo tenabea mmra. Asikyiresiam abupɛn 12 mmɔreka na ɔmfa nto, na ɛnyɛ aduane kan ma Awurade. Na momfa nwanten manso a wodi mu a wadi afe ne nantwiburuwa biako ne adwennini 2 nka paano no ho. Ɔnyɛ Awurade ɔhye afɔdeɛ, ne ɛho aduane afɔdeɛ, ne ahwiesa, ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam ma Awurade. Na momfa ɔpapo biako mmɔ bɔne ho afɔdeɛ, ne nwanten ma 2 a wadi afe mmɔ asomdwoe afɔdeɛ. Na ɔsɔfoɔ no nhim wɔn ne aduane kan paano no ne nwanten ma 2 no, na ɛnyɛ Awurade anim ohim afɔdeɛ, ɛnyɛ kronkron ma Awurade, na ɔmfa ma ɔsɔfoɔ no. Na munhyia da no ara, ɛnyɛ mo nhyia kronkron, monnyɛ dwumadie adwuma biara, ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ mo tenabea nyinaa mu, mo awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Na sɛ mutwa mo asase so nnɔbae a, nwie wɔfuo nkwanse adi atwa, n'ani wo nnɔbae no mu mpepe, gyama wo hiani ne ɔhɔhoɔ, mene Awurade mo Nyankopɔn. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ, bosome a ɛtɔ so nson ne da a ɛdi kan nya mo homeda, totorobɛnto hyɛn nka yɛ nhyia kronkron, monnyɛ dwumadie adwuma biara,
na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Bosome a ɛtɔ so 7 yi ara da a ɛtɔ so 10 ne mpatada. Monhyiahyia kronkron, na mommrɛ mo kra ase na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Na ɛda no monnyɔ adwuma biara, ɛfiri sɛ ɛyɛ mpatada a ɔpata ma mo Awurade mo Nyankopɔn anim. Na ɔkra biara a ɔmmrɛ ne ho ase da no obetwa no afiri ne man mu atwene. Na ɔkra biara a ɔyɔ adwuma bi saa da no mɛsɛe saa ɔkra no afiri ne man mu. Monnyɔ adwuma biara. Ɛyɛ daa ahyɛdeɛ ma mo awɔ ntoatoasoɔ mo tenabea nyinaa mu. Ɛyɛ home mu homeda ma mo. Na mommrɛ mo kra ase bosome no da a ɛtɔ so 9 no anwummere. Muni mo homeda no mfiri anwummere nkosi anwummere. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ, bosome a ɛtɔ so 7 yi da a ɛtɔ so 15 no yɛ asesen afahyɛ nanson ma Awurade. Da a edi kan no yɛ nhyia kronkron. Monnyɔ dwumadi adwuma biara. Nanson na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Da a ɛtɔ so 8 no nyɛ mo nhyia kronkron. Na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Ɛyɛ afahyɛ awieɛ. Monnyɔ dwumadi adwuma biara. Yenom ne Awurade afahyɛ hodoɔ a mompae sɛ onhyia nhyia kronkron no. Na ɔmfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Ɔhye afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ, ne kum afɔdeɛ ne ehwiesa. Ebiara wɔ ne da mu. Ɛsono Awurade homena no, na ɛsono mo ayɛyɛdeɛ, na ɛsono mo aboadeɛ nyinaa, na ɛsono mo ayɛmuyiadeɛ nyinaa a mode ma Awurade no. Enso bosome a ɛtɔ so 7 ne da a ɛtɔ so 15 mu a moreboa asase so nnɔbae ano no, muni Awurade nnapɔn na nanson. Da a edi kan no yɛ homeda, na da a ɛtɔ so 8 no yɛ homeda. Na da a edi kan no, momfa nnua afɛɛfɛ so adeɛ, ɛbrɛ ne nnua kusuman ne nsunoa nnua, na mo ani nye Awurade mo Nyankopɔn anim nanson. Na momfa ni nnapɔn na ma Awurade, nanson da afe. Ɛyɛ daa ahyɛdeɛ ma mo awɔ ntoatoasoɔ. Bosome a ɛtɔ so 7 no mu na muni nnapɔn na yi. Asesen mu na montena nanson. Israel man ma nyinaa ntena asesen mu. Na mo awɔ ntoatoasoɔ ahunu sɛ miyii Israelfoɔ firi Misraim asase soɔ no. Asesen mu na mema a wɔtenae. Mene Awurade mo Nyankopɔn. na Mose pae Awurade afahyɛ no kyerɛɛ Israelfoɔ. Leviticus ti 29. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, hyɛ Israelfoɔ ma wɔmmrɛ wɔn gudua ba a wɔsie. Ɛho gyinagyina na wɔmfa nsɔ kanea no, na kanea no nsi so daa. Adanseɛ ntwamutam no akyi, Ahyiaeɛ Ntomadan no mu na Aaron siesie mfiri anwummere nkosi anɔpa. Awurade anim daa, ɛyɛ daa ahyɛdeɛ ma mo awɔ ntoatoasoɔ nyinaa. Kanea dua a ɛho teɛ no so na wɔnsiesie nkanea no, Awurade anim daa. Na fa asikyiresiam to tatere 12, efa ebupan 12 nyɛ tatere 2. Na fa sesɛ so akyerɛpɛn 2, nsia nyɛ kyerɛpɛn 2, ɛpono a ɛho teɛ no so, Awurade anim. Na fa ohwam fufuo gyinagyina toto akyerɛpɛn no so, na nyɛ paano no so nkae adeɛ. Ogya afɔdeɛ a ɔsɔ ma Awurade. Daa homeda na wɔnsiesie wɔ Awurade anim daa. Ɛyɛ Israelfoɔ fam daa apam. Na ɛnyɛ Aaron ne mma deɛ, na oni wɔ deɛ ɛhɔ yɛ kronkron, ɛfiri sɛ ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron a ɛfiri Awurade gya afɔdeɛ so ma no. Ɛyɛ daa kyɛfa. na Israelni baa bi baa n'agya yɛ Misrini firi adi Israelfoɔ no mu. Na Israelni baa no ba no ne Israelni bi hamee nsraban no mu. Na Israelni baa no ba no kaa edin no ho abususɛm, na ɔdomee. Na wɔde no brɛɛ Mose. Nso onni din de Selomit, Dibri ba a ofiri Dan abusuakuo mu. Na wɔbɔɔ no dua mu sɛ ɛnkosi sɛ obenya Awurade anum asɛm aka akyerɛ wɔn. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, fa deɛ wadome no firi adi kɔ nsraban no akyi. Na ɔno a ɔteeɛ no nyinaa mfa wɔn nsa ngu n'atifi, na asafo no nyinaa nsi no aboɔ. Na kasa kyerɛ Israelfoɔ nso sɛ, obiara a ɔbɛdome ne Nyankopɔn no, ɔbɛsoa ne bɔne. Na deɛ ɔka Awurade din ho abususɛm no, kum na ɔnku no. Sie na asafo no nyinaa nsi no aboɔ. Ɔhɔhuo,
okuroni o, sɛ ɔka edin no ho abususɛm a onku no. Na sɛ obi kum onipa biara a kum na onku no. Na deɛ okum afieboa no, onsi anamu, ɔkra nsi ɔkra anamu. Na deɛ opra ne yɔnko nipa no, sɛdeɛ ɔyɔe no, ɔnyɔ no saa ara. Ekuo nsi ekuo anamu, ɛni nsi ɛni anamu, ɛsen nsi ɛsen anamu. Sɛdeɛ opra onipa no, saa ara na ɔnyɔ no. Na deɛ okum afieboa no, onsi anamu. Na deɛ okum onipa no, onku no. Atemmu okuro na ho ma mo, ɔhɔhoɔ nyɛ sɛ okuroni, na me ne Awurade mo Nyankopɔn. Na Mose kasa kyerɛɛ Israelfoɔ, na wɔde deɛ ɔdomeeɛ no firi adi kɔɔ nsraban no akyi kosii no aboɔ. Na Israelfoɔ yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Leviticus ti 25. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose Sinai bepɔ so sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ muduru asase a mede me rema mo no so a, asase no home ne home afe ɛma Awurade. Mfeɛ 6 na aduawafuo mu adeɛ. Na mfeɛ 6 no, pempane wo bituro mu nnua ho na boa emu nnɔbae ano. Na afe a ɛtɔ so 7 no nyɛ ahomegyeɛ home ma asase no. Ɛnyɛ home ma Awurade. Nnua wafuo mu adeɛ. Na mpempane wo bituro mu nnua ho. Wontwa kaeɛ a efifire no, ntwa. Na wo bihoma a wampempane no so, esa no, ntete. Ɛnyɛ ahomegyeɛ afe ma asase no. Na asase no home mu adeɛ nya mu deɛ. Na muni, wo ne wakoa ne wafenaa ne wo paani ne wo hɔhoɔ a wabɛtena wo nkyɛn. Ne wafieboa ne mmoa a wɔwɔ w'asase no soɔ. Na ɛso nnɔbae no nyinaa nyɛ wɔn aduane. Na kan home mfeɛ 7, mfeɛ 7 ahodoɔ 7 fa. Na home mfeɛ 7 no mu na nyɛ aduanan nkron. Na bosome a ɛtɔ so 7 no da a ɛtɔ so 10 no, ma ɔnhyɛne totorobɛnto ntwam. Mpata da no mu na moma ɔnhyɛne totorobɛnto ntwa mo asase nyinaa soɔ. Na monyɛ afe a ɛtɔ so 20 no afe kronkron. Na mompae ahofadie asase no so. Ma ɛsotifoɔ nyinaa. Ɛnyɛ mo ahosɛpɛ afahyɛ. Na mo mu biara nsane nkɔ mo agyapadeɛ mu. Na obiara nsane nkɔ n'abusua mu. Ahosɛpɛ afahyɛ na saa afe a ɛtɔ so 20 no nyɛ ma mo. Munnua adeɛ na muntwa ne ntwaka yi a efifiriɛ. Na montete mo bobe homa a wampempane ho no so aba. Na ɛyɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe. Ɛnyɛ kronkron ma mo. Muni mfuo mu nnɔbae a ɛba afe no mu no. Ahosɛpɛ afahyɛ afe yi mu no, mo mu biara nsane nkɔ mo agyapadeɛ mu. Na sɛ wotɔn biribi ma wo yɔnko, anaasɛ wotɔ wo yɔnko nsam biribi a, mo mu bi inni ne nua amim. Sɛdeɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe no akyiri mfirinhyia ano teɛ na tɔ wo yɔnko nkyɛn adeɛ. Sɛdeɛ nnɔbae mfirinhyia ano teɛ na ɔntɔn ma woɔ. Mfeɛ no dɔɔso a, to ne boɔ so. Na mfeɛ no so a, te ne boɔ so. Ɛfiri sɛ afe nnɔbae na wɔtɔn ma woɔ. Na mo mu biara inni ne yɔnko amim. Na suro wo Nyankopɔn, na me ne Awurade mo Nyankopɔn. Na monyɔ m'ahyɛdeɛ, na muni m'atemmudeɛ so nyɔ. Na montena asase no so dwoodwoo. Na asase no bɛba n'aduane, na moadi amen, na moatena so dwoodwoo. Na sɛ moka sɛ, ɛdeɛn na yɛbɛdi afe a ɛtɔ so 7 no mu? Hwɛ, yɛnnuaɛ na yɛntwaa yɛn nnɔbae a, ɛneɛ, mɛhyɛ me nhyira mama mo afe a ɛtɔ so 6 no mu. Na aba mfeɛ 3 aduane. Na mudua aduane afe a ɛtɔ so 8 no mu a, mubedi nnɔbae dada no akosi afe a ɛtɔ so 9 no mu. Mubedi aduane dada no akosi sɛ ne nnɔbae bɛba. Na ɔntɔn asase no korakora, ɛfiri sɛ asase no yɛ me dea, na moyɛ me nkyɛn ahɔhoɔ ne atubrafoɔ. Na asase a mudi so nyinaa, momma asase no gye ho kwan. Sɛ ehia wo nua na ɔtɔn n'adeɛ bi a, ɛne ne gyefo a wɔyɛ obusuani a wɔbɛn no mmara magye die, ne nua tɔneeɛ no. Na sɛ obi nni gyefoɔ na ne nsa aso na wɔanya deɛ ɛso gye a, ɛneɛ wɔmu mfie a ɔtɔneeɛ no ano
na ɔnhyɛ deɛ ɛboro soɔ no anan mu mma deɛ ɔtɔn maa no no, na ɔnsane mmra n'adeɛ ho. Na sɛ ne nsa anso deɛ ɛso ananmuhyɛ no so a, ɛneɛ ade a wɔtɔneɛ no ntena deɛ wɔtɔeɛ no nsɛm kosi ahosɛpɛ afahyɛ afe no. Na ɛfiri ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu no, ɔnsane mmra n'adeɛ ho. Na sɛ obi tɔn efi a wɔtena mu wɔ kuro a ɔfasuo wɔ ho mu a, ɔma ne gyeɛ ho kwan kosi sɛ ne tɔn afe no duru soɔ. Nna yi na ɔwɔ ne gyeɛ ho kwan. Na sɛ wɔanye ma afe mu wie duru a, ɛneɛ efi a ɛwɔ kuro a ɔfasuo wɔ ho mu no nyɛ deɛ wɔtɔɔeɛ no dea korakora, na wɔn ntoatoasoɔ nyinaa mu. Ɔde n'adeɛ no ntumi mmɛgye bio ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu. Na adan a ɛwowɔ nkuro a ɔfasuo ni ho aseɛ no deɛ, wɔn mu nka asase no so mfuo ho. Ɔma ne gyeɛ ho kwan, na ɔmɛgye no ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu. Na Lewifoɔ nkuro a ɛyɛ nkuro a wɔdi soɔ no mu afie deɛ, Lewifoɔ wɔ ne gyeɛ ho kwan daa. Na sɛ Lewifoɔ mu bi annye ne fie a watɔn a ɛwɔ kuro a wɔdi soɔ mu a, ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu no, ɔmfa n'adeɛ, ɛfiri sɛ Lewifoɔ nkuro mu afie ne wɔn adeɛ a wɔdi soɔ Israelfoɔ mu. Na wɔn kuro ho fitisase deɛ, wɔn tɔn, na ɛyɛ wɔn adeɛ a wɔdi so daa. Na sɛ ehia wo nua na ɔpa aba a, sɔre mu na ɔntena wo nkyɛn sɛ ɔhɔhoɔ ne otudanfoɔ. Enyi ne hɔ mfɛntom mu, na nhuri ne ka a wɔde woɔ no. Na suro wo Nyankopɔn, na wo nua nya wo nkyɛn nkwa. Mfa wo sika ma no nye ɛho mfɛntom mu, na nhuri wɔ duane a woma no no. Mene Awurade mo Nyankopɔn a meyie mu firi Misraim asase so sɛ medike na asase merema mo na mayɛ mo Nyankopɔn. Na sɛ ehia wo nua a ɔwɔ wo nkyɛn na ɔtɔn no ma wo a, nyi no nya, na mmom ɔntena wo nkyɛn sɛ ɔpaani ne otudanfoɔ. Ɔnsom wo nkosi ahosɛpɛ afahyɛ afe no so. Ɛno na ɔmfiri wo nkyɛn, ɔno ne ne mma nyinaa, na ɔnsane nkɔ n'abusua mu ne n'agyanom adeɛ a ɔdi soɔ no ho. Na ɔyɛ me nkoa a meyii wɔn firi Misraim asase soɔ. Ɔntɔn wɔn nkoatɔn, mfa nyɛ deɛ nhyɛ no so. Na suro wo Nyankopɔn, na wakoa ne wafena a wobenya no, amanaman a ogugu mo ho no, wɔn mu na tɔ akoa ne afenaa. Na ahɔhoɔ a wɔtu abɛtena mo nkyɛn no ma no nso, montɔ wɔn mu bi ne wɔn abusuafoɔ a ɔne mo te a wawo wɔn mo asase soɔ no bi, na ɔnyɛ mo agyapadeɛ. Na mogya wɔn ama mo ma wɔ mo akyi ayɛ wɔn awunyadeɛ ne adeɛ a wɔdi so daa, na wɔn som mo nkoasom. Na mo mu nuanom Israelfoɔ deɛ, obiara mfa nyadie nhyɛ ne nua so. Na sɛ wo nkyɛn hɔhoɔ anaa wo tubrafoɔ bi nsɛm wɔ biribi, na ehia wo nua a ɔne no wɔ hɔ, na ɔtɔn no ma ɔhɔhoɔ a watu abɛtena wo nkyɛn anaa ɔhɔhoɔ no abusua mu nnipa bi a, ɛneɛ ne tɔn akyiri no, ɔma ne gyeɛ ho kwan. Nyi nuanom mu baako nye no, anaasɛ n'agya nua anaa n'agya nua ba nye no, anaasɛ n'abusua mu bogya bi nye no, anaasɛ ne nsɛm wɔ biribi a ɔnye ne ho. Na ɔne deɛ ɔtɔɔ no no mu nkontam firi afe a ɔtɔn no maa no no so nkosi ahosɛpɛ afahyɛ afe no so. Na ne tiradeɛ nyɛ sɛdeɛ mfie no dodoɔ teɛ. Ɔne no asetena nyɛ sɛ ɔpaani na. Sɛ mfie no da so dɔɔso a, ne tiri sika no mu gyeɛ adeɛ a ɔbɛdane ama no no nnɔɔso saa ara. Na sɛ aka mfie kakra bi na aduru ahosɛpɛ afahyɛ afe no so a, ɔmuma no, ne mfie no ano pɛ na ɔnane ne gyeɛ adeɛ ma no. Ɔne no asetena nyɛ sɛ ɔpaani tie afe. Ɔmfa nyɛ deɛ nhyɛ no so wɔ w'anim. Na sɛ wɔamfa yeinom so annye no a, ɛneɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu, ɔmfa ne ho nkɔdi. Ɔno ne ne mma nyinaa. Na me na Israelfoɔ yɛ me nkoa. Me nkoa meyii wɔn firi Misraim asase soɔ ne wɔn. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Leviticus ti 26
Monnyo enyame huhuo mfa, na momfa ahoni ana obosom dum bi insi hɔ mfa, na momfa ɔbo a wadi ho adwini insi mu asase so enkoto nsɔre wɔ ho. Efiri sɛ me ne Awurade mo Nyankopɔn. Muni me home nna, na munsuro me kronkronbea, me ne Awurade. Sɛ mofa m'ahyɛdeɛ so, na mohwɛ me mmara nsɛm na moyɔ a, ɛneɛ mɛma osuo atɔ ama mo ne bere mu, na asase no ama ne nnɔbae, na mfom nnua aso aba, na aduane poroyɛ bɛkɔ so akoduru bobe aba tete mu, na bobe aba tete no akɔ so akoduru duabere, na mubedi mo aduane amee, na moatena mo asase so dwoodwoo, na mɛma ɔmannyuɛ aba asase no so, na moada na obiara anyi mo ho, na mɛsɛe mmoa bɔne afiri asase no so, na nkrantɛ remfa mo asase so, na mobɛka mo atamfo agu, na watotɔ mo anim wɔ nkrantaa no, na mo mu baanum bɛka nnipa wɔha agu, na mo mu wɔha bɛka mpem 10 agu, na mo atamfo atotɔ mo anim wɔ nkrantaa no, na mɛdane m'anim mama mo, na mɛma moawo na moadɔ, na mɛma me ne mo apam no agyina, na mubedi akoradeɛ dada a akyɛre, na mubeyi adada no agu afoforo no nti, na mede me tenabea besi mo mu, na mo ho renyɛ me kra nwunu, na mɛnante mo mu, na mayɛ mo Nyankopɔn, na mo nso moayɛ me ɔman. Me ne Awurade mo Nyankopɔn a meyii mo firi Misraim asase so sɛ monyɛ nkoa bio, na mebubu mo konnua, na memaa mo nante kyerɛ bɛn no. Na sɛ moantie me na moanni me mmara nsɛm yi nyinaa so, na sɛ mopa m'ahyɛdeɛ, na matemmuo yɛ mo kra nwunu, na moanni me mmara nsɛm nyinaa so, na mubu m'apam so a, me nso deɛ mɛyɛ mo nie. Mɛma akomatudeɛ abɛto mo, nsamanwa ne ɔfoɛ a ɛbɛma mo ani ayɛ samoo, na mo kra atotɔ piti, na mubedua mo aduadeɛ kwa, na mo atamfo abedi, na mɛma m'ani asa mo, na moadi mo atamfo anim nkuguo, na wɔn a wɔkyiri mo ahyɛ mo so, na obi ntaa mo mpo a modwane. Na sɛ yɛnu mo moantie me ara a, ɛneɛ mo bɔne nti mɛtwe mo aso mprɛnson aka ho, na mɛbubu mo ahoɔden ahokyere no, na mɛyɛ mo soro sɛ dadeɛ, na mo asase ayɛ sɛ kɔbere, na mo tumi asa kwa, na mo asase remma ne nnɔbae, na asase no so nnua renso aba. Na sɛ mo ne me di asie ara na mompɛ sɛ mutie me a, mɛkɔ so mabɔ mo mprɛnson sɛdeɛ mo bɔne tie no, na mɛsome wura mu mmoa aba mo mu, na wɔagye mo nsɛm mma, na wɔdi mo afieboa, na wɔama mo sua, na mo akwan ayɛ akwanfo. Na sɛ mo ama mamfa yeinom ammɔ mo kɔkɔ, na mo ne me di asie ara a, ɛneɛ me nso me ne mo bedi asie, na me nso mo bɔne nti mabɔ mo mprɛnson, na mede awerɛtɔ nkrantaa a ɛbɛtɔ m'apam no so werɛ bɛba mo so, na moaboaboa mo ano akɔ mo nkuro mu, na mɛma yaredɔm aba mo mu, na wɔde mo ahyɛ ɔtamfo nsa, na mɛbubu mo aduane dua, na mɛadu ato mo paano fononoo biako mu, na wakɛle mo paano ama mo, na mubedi na moremmee. Na sɛ yei mo nso moantie me na mo ne me di asie ara a, ɛneɛ mede abufuhyeɛ ne mo bedi asie, na me nso mo bɔne no enti matwe mo aso mprɛnson, na mubedi mo mmabarima nam, na mo mmabaa nam so modi, na mɛsɛe mo sorosorommea, na matwitwa mo nwia adum no agu, na matoto mo afunu agu mo abosomhunu afunu no so, na mo ho ayɛ me kra nwunu, na mɛgu mo nkuro mayɛ no amanfo, na masɛe mo kronkronbea, na merennye mo aduhwam no hwa, na me ara mɛsɛe asase no ama mo atamfo a ɔbɛtena soɔ no ani so ayɛ wɔn yaa. Na mo deɛ, mɛbɔ mo ahwete wiase amanaman mu, na matwe nkrantɛm adi mo akyi, na mo asase bɛda hɔ tuu, na mo nkuro ayɛ akurofo. Ɛno na asase no benya ne homebere mu ahotɔ, na ɛso bɛda hɔ tuu no nyinaa, na mo deɛ, mo atamfo asase so na mobɛtena.
ɛno na asase no bɛhome na ɛnya ne home nna no mu ahotɔ. Nna a ɛso bɛda hɔ turu no nyinaa na ɛbɛhome. Sɛn na dodoɔ a ahome mo home mmerɛ mu bere a na mote soɔ no. Na mo mu wɔn a ɔbɛka no, mɛma ehu aba wɔn akoma mu wɔ wɔn atamfo nsase no so. Na ahan a ɛte ehuuyɛ aka wɔn agu na wɔdwane sɛdeɛ obi dwane firi nkrantaa no na watotɔ bere a obi mpam wɔn. Na wakyerɛ aboma hwe ase sɛdeɛ ɔredwane nkrantaa anim bere a obi mpam wɔn. Na morenya mo atamfo anim agyinaeɛ, na mobɛwu wɔ wiase amanaman mu, na mo atamfo asase amene mo. Na mo mu wɔn a ɔbɛka no ho bɛhiahia wɔn amumuyɔ mu, mo atamfo asase so. Na wɔn agyanom amumuyɔ nso nti, wɔn ho bɛhiahia wɔn sɛ wɔn agyanom no ara. Ɛno na ɔbɛka wɔn amumuyɔ ne wɔn agyanom amumuyɔ no sɛ, nkontompo a wotwaa me ne asie a wɔne me dii nti, me nso me ne wɔn dii asie, na mede wɔn kɔɔ wɔn atamfo asase so. Na sɛ afei wɔn akoma momoroto no bɛbrɛ ase, na wapene wɔn amumuyɔ ho asotwe no so a, ɛnneɛ mɛkae me ne Yakob apam no, ɛne me ne Isak apam no so. Na me ne Abraham apam no nso mɛkae, na mɛkae asase no. Na asase no deɛ, obegya na ɛnya ne home bere no mu ahotɔ. Sɛ wɔnni suo nti ada hɔ tuu. Na wɔn deɛ, esiane sɛ ɔpoo m'atammudeɛ na m'ahyɛdeɛ yɛɛ wɔn kra nwunu nti, obenya wɔn amumuyɔ ho asotwe, ɛfiri sɛ ɔpaa m'atammudeɛ na m'ahyɛdeɛ yɛɛ wɔn kra nwunu. Nanso yeinom nyinaa akyiri no, sɛ wɔwɔ wɔn atamfo asase so mpo a, merempa wɔn, na wɔn ho renyɛ me nwunu. Na masɛe wɔn korakora, na mabu me ne wɔn ntam apam no so. Na me ne Awurade wɔn Nyankopɔn. Na mɛkae apam a me ne wɔn agyanom a meyii wɔn firi Misraim asase so, wiase amanaman nyinaa anim pam sɛ mɛyɛ wɔn Nyankopɔn no ama wɔn. Me ne Awurade. Yenum ne ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ ne mmara a Awurade de nam Mose so too ɔno ne Israelfoɔ ntam, Sinai bepɔ soɔ no. Leviticus ti 29. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ obi hyɛ bɔ titiriw bi a, nnipa deɛ ɔnyɛ Awurade tie, sɛdeɛ wobɛbɔ wɔn boɔ. Na ɛbo abɔ nie, ɔbarima a wadi mfirinhyia 20 de kosi mfie 60. Ɛbo abɔ nyɛ dwetɛbena 50 sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena teɛ no. Na sɛ ɔyɛ ɔbaa a, wobuo nyina dwetɛbena 30. Na sɛ wadi mfie 5 de kosi mfie 20. Na sɛ ɔyɛ ɔbarima a, wobuo nyɛ dwetɛbena 20. Na sɛ ɔyɛ ɔbaa a, dwetɛbena 10. Na sɛ wadi bosome 2 de kosi mfie 5 a, wobuo a wode bɛbɔ ɔbarima nyɛ dwetɛbena 5. Na ɔbaa deɛ, wobuo nyɛ dwetɛbena 3. Na sɛ wadi mfie 60 anaasɛ deɛ ɛboro saa na ɔyɛ ɔbarima a, wobuo nyɛ dwetɛbena 15. Na sɛ ɔyɛ ɔbaa a, dwetɛbena 10. Na sɛ ohia ka no a enti ontumi ma wo bo a wobɔɔɛ no a, wɔmfa no mmegyina ɔsɔfoɔ no anim, na ɔsɔfoɔ no mmɔ no boɔ, sɛdeɛ deɛ wahyɛ bɔ no nsa bɛsosoɔ, na ɔsɔfoɔ no mmɔ no boɔ. Na sɛ ɛyɛ afieboa a wɔde bi brɛ Awurade sɛ ayɛyɛdeɛ no bi a, adeɛ a wɔde bi brɛ Awurade nyinaa yɛ kronkron. Wɔn nsakyera, na wɔmfa papa nsesa bɔne anaasɛ bɔne nsesa papa. Na sɛ sesa na wɔde aboa sesa aboa a, ɛnneɛ ɛno ne deɛ wɔde sesae no nyinaa nyɛ kronkron. Na sɛ ɛyɛ aboa biara a ne ho nteɛ a, ɔmfa no mmerɛ Awurade sɛ ayɛyɛdeɛ a, ɔmfa aboa no mmegyina ɔsɔfoɔ anim. Na sɛ ɛyɛ o, ɛnyɛ o, ɔsɔfoɔ no mmɔ ne boɔ, sɛdeɛ ɛwo sɔfoɔ no bɛbɔ no, saa ara na ɛnyina. Na sɛ ɔpɛ sɛ ɔgye a, ɛnneɛ ɔmfa wo boɔ no abupan 5 mu biako nka ho. Na sɛ obi yɛ ne fie kronkron sɛ ɛnyɛ kronkron ma Awurade a, sɛ ɛyɛ o, ɛnyɛ o, ɔsɔfoɔ no mmɔ ne boɔ, sɛdeɛ ɔsɔfoɔ no bɛbɔ no, saa ara na ɛnyina. Na sɛ deɛ ɔyɛɛ no kronkron no bɛgye ne fie no a, ɔmfa wo boɔ no dwetɛ abupan 5 mu biako nto so, na ɛnyɛ ne deɛ.
Na sɛ obi yɛ n'asase a odi soɔ kronkron ma Awurade a, woboɔbɔ nyɛ sɛdeɛ n'aduadeɛ tie. Bɔ atoko a odua a ɔpɔɔdo biako boɔ nnwetɛbena 20. Sɛ ofiri ahosɛpɛ afahyɛ afe so yɛ n'asase no kronkron a, enyina woboɔ no so. Na sɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe no akyi na ɔyɛ n'asase no kronkron a, ɛnea ɔsɔfoɔ no mu n'akontaa ma no sɛdeɛ mfie a aka na ahosɛpɛ afahyɛ afe aduru no tie no, na ɔnte woboɔ no so. Na sɛ gyeɛ na deɛ ɔyɛɛ asase no kronkron no bɛgye a, ɔmfa woboɔ no dwetɛ agupɛn num mu biako nto so, na ɛntena ne nsam. Na sɛ wanyɛ asase no na wɔtɔn ma obi a, ɔnye bio. Na sɛ asase no nni wura ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu a, ɛnyɛ kronkron ma Awurade. Sɛ asase a wɔahyira so di ama, ɛnyɛ ɔsɔfoɔ no agyapadeɛ. Na sɛ ɔyɛ asase a ɔtɔɔeɛ a ɛnyɛ n'asase a odi soɔ bi kronkron ma Awurade a, ɔsɔfoɔ no mu akontaa ma no nkyerɛ no woboɔ no mu deɛ ɛbɛka akosi ahosɛpɛ afahyɛ afe no soɔ, na wɔma woboɔ a wobɔɔeɛ no da no ara. Ɛyɛ kronkron ma Awurade. Ahosɛpɛ afahyɛ afe no so, asase no nsane nkɔyɛ deɛ ɔtɔɔ no ne nkyɛn a ɛyɛ n'asase a odi soɔ no dea. Na woboɔ a wobɛbɔ nyinaa nyɛ sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Gra 20 yɛ dwetɛbena biako. Na afieboa mu mmakan a wawoa ma Awurade no nko deɛ, obi nyɛ wɔn kronkron. Nantwie o, odwan o, ɛyɛ Awurade dea. Na sɛ ɛyɛ afieboa a wɔn ho nteɛ no bi a, ɛnneɛ wɔnye no woboɔ a wobɛbɔ no so, na wɔmfa agupɛn num mu biako nto so. Na sɛ wɔanye no a, ɛnneɛ wɔntɔn no sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ. Nso ahyiradeɛ biara a obi bɛhyira so ama Awurade, adeɛ a wɔwɔ nyinaa mu no, onipa o, aboɔ o, n'asase a odi so o, ɛno deɛ wɔntɔn na wɔnye nso. Ahyiradeɛ biara yɛ akronkronneɛ mu ade kronkron ma Awurade. Ahyiradeɛ biara a wɔahyira so wɔ nipa mu no, wɔnye, kum na wɔnkum no. Na asase no so aduane ntotosoɔ dudu a efiri asase so aduadeɛ ne nnua so aba mu no nyinaa yɛ Awurade dea. Ɛyɛ kronkron ma Awurade. Na sɛ obi pɛ sɛ wɔgye ne ntotosoɔ dudu no bi a, ɔmfa agupɛn num mu biako nto so. Na anantwie ne nnwan mu ntotosoɔ dudu nyinaa, adeɛ a ɛfa odwanhwɛfoɔ poma ase nyinaa mu deɛ ɛtɔ so dudu no, ɛnyɛ kronkron ma Awurade. Ɔmpa papa ne bɔne mu, na ɔnsesa ebi nso. Na sɛ obi bɛsesa ebi a, ɛnneɛ ɛno ne deɛ ɔde resesa no nyinaa nyɛ kronkron ma Awurade. Wɔnye. Yeinom ne mmara nsɛm a Awurade de hyɛɛ Mose Sinai bepɔ soɔ maa no de kɔmaa Israel ma no.